abeto ye nya nipa nyina enenya ne sede ne yenya no eno nti woda so ewo nkwam tachema da bodwem na mogya di wo afuru sane a na waka me ho ameyaka se Yesu Kristo yada wasio no kwasem na Akoma 87.9 FM Maa Akos nka sabre yi a na wonimu se donko abapa ho semaduanan na mako ede Akoma mu nsam dwumadie no na ebre wo nya menko na mede ebre wo na emom no yenyina ene yede ba wo achichiri ne benche ye ane wonso ye producer wo ye achichiri be wo achichiri ne benche ye wonso wo ye panel member eno nti bomodia na etwe ben wo radio no wo television no na afenso no Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM like page no comment na afi wa share ede amaye YouTube Akoma 879 FM eno so ya no subscribe na afi wa share bring do no share fans of Akoma mu ensam aduana ba abrantia wo de aba beto so wo seta maso wonderful seta maso benjik 4 wono so seta maso and a wonderful fans of Akoma mu ensam wo say time no enya so nti obi a emra bomodia na wonso braso sesi anafe share koso na ehye efama ye share ehun ye pa say ye bekon kan ya ni nyina ye share no Psalm 23 verse 1 to 6 was say bomodia na share Ebenezer kwabena oben was say ye share fans of Akusua dem so na Maa Akos Great Family Charity Foundation Happy Home na mo share and they amayen shane so say enra yani yenua ba tensa twetwe nkomo na enne de ebesi no ebenya se awie enu nti ade epena se wo share de a na Emmanuel Adams wo share no ase Chelsea Sachibia so wo share enu nti wonso bo modin a na ehye bi yenhwe wo mu a wo mu gina so e wo Facebook sesi a na Hajia Hawa Isaka good afternoon Maa Akos Hajia mejo so ajani buate milestone follower ajani nyame ensha papa brantie milestone follower nyame ensha yenu abema Solomon kwabena efa top fan +2 nyame ensha Abdul Fosu Malik Shara +1 nyame ensha Gifty on also your milestone follower. Gifty also nyame enshawate. And Adum Adepa milestone follower. Or say it's time. Oh, good afternoon. Maa Akos looking lovely all the time. Watching you live from UK. Nyame enshawate. And Margarito GH on also a follower. Nyame enshawate. Da supampe. Mas Babatu. Mas or say good evening to everyone. Nyame enshawate. Milestone follower BM Sawa Janet Sawa nyame just dino Patricia Goji on also your milestone follower Kwadwe J wa your Shara +1 na just say me won your main campo monkoso a na monhye monkoso na monhye medi na nakwa koko wa ha say wa yese soche za pepepe na Pastor Julius Naba na Evangelist Samuel Mensa one mo so e wa ha na Ismail Ejnamachi na fe Wonka Beluchi na yaw wo mo maka so social media wo mo boa yen e wo yen kwai na ye ne tesa eni komo tesa ye mo ha o ye na pomiti sani o na me adom pa cha me ho ye yo tesa ye nto so na emom ni ye fiti ase aha ntino edi nti na wiai wabai mpa mo chere de nti ya me wo na wie me wo ha ne se me wo ha ye fle me Teliza Jamfi me wale be ma ye fle no Steven Eda Jamfi ene ne ko obehu me ma me ne me papa edi beto wo mo animu se opese wo wale me e ma me ma me ne me papa enya ntiase ye ma no nti wo ne papa na busuafo obeye bibia edi ne wo no so ye adwuma wo klobia ye fle no edwula kosunu nti wo ba ye no obefa me ne me ko ho ye start said ye no si start ye no wo mo ba ye wo ho me pen said ye no yo emubo bi nshem pacho yo Osati ase said your sister to be a bay on what the Bema and count Pacho Ningi na ye Pacho na Mawaneso Pacho yo ye flame Teliza Jamfi de one yakan ti wushi a no Pacho
emela ne papa ne maame ede beto me maame anim ene me papa anim se wo mo pese wo mo wale wo mo ba a ye fle no eda jamfide maame be ma na mabi papa no ene ne maame eyele ketewa ene baaye ebeji ya wale ye no emela ye wale me no be ma na mabi minim de enti a wa mabi enti wo mo ye ho ade ye ne wie ho ade ye ne wie nso a be ma no nso a mabi na chele se menti ase ye enti ye ho ade wie ye no ena me wa kula wo me maame ene me papa ho me ne me fada ne me mada na tie enti ekoba ase menti ase ye se ye be ye me ho ade na be ma na mabi ne ya be ye me ho ade nso awie na stay na manya 1 month 2 weeks stay na be ma ne maaye ena me kanchele ma ase be ma de ne me pese me betena ne ho wo kulum ma ase be ma kanchele me se ne me mala metena ne ho wo kulum enti me sa tu ko ma ase be ma ho e wo kulum bia e fle na se kulum ne kotena e ho nso me nya 2 weeks 1 month stay na be ma ne ma ena me kanchele papa se ene me sa akọ back to me mother me father family enti se be ma ne ba na chele se o mo aba kula ho no o mo aba fami na be ma no nso age asase wo kulobi e fle ho edwula kosu na wo do enti ne papa se ma e wo kan se be ma ne do afuo afla no ogusu a wo ye mu adwuma wo ndo mu nwie wo nye mu adwuma nwie enti na o mo be ye me ho ade a wa ma bi no se na ente sa enti be ma ne be fa mi ko wie ye no ena woni me fa afulo enti afulo no mu be 7 months ene ye kwa asole na ye nhia mu ene ye flesh mi ulam last eda satam no ye dikin enti wo mela ene o mo fle no be gina animu ene o mo te ede to asole ne te bia dada no mu biem to o mo be fle ni gina ho na o ma ne so enti meni ni ko fie na me ko bisa ne se ade na mi ula ye be ye me ho ade enti se wa ma bi nyina sese na na efile na ade na wa fa ba wa bu adwaman na wo papa nhwa mi ama wo so anwie no wo be wale me nso a wanka mu no kula ankyele mabusuafo ami antwen ami ama wo so mpo nso anwie sa ta mo nso na be ma wo flo nso aba ma kwam so no nso be wale me nti wo mbesi amienu enti ya ka kyele mo se wo a wo de be ye ntem no na wo mo no na m se wo ne ne yili ni nti no mo ye fast eno o mbetwa ba ko na anim ti e ba sa na ba ko no nso twen saaye ono nso ama enti me ne be man ekotenai me kan ye de ne wa nka hwe wa nya asem bia ko ono nso kan ne sa pepepe se adwaman no okobo ye na asole ba beche no na ode ne kwa asole mpanifo no ne etu ne sen ye nti sa ta mo nso me ne na akotena na mafa afulo me sa machi kwa back ya na enye ye na wo se me ne tena hwa nti asase na waje na wo ye na me ne gusu wa ye nti 7 months pepepe ene wo ka chele me se wo be 7 years no wo ka chele me se wo be tukwan sa ta so na me ne nya enkola 3 ena me se ne asempa ye mu asase mpo ye beje o mo se wo ma do su koko ni nyina ewu enti ye nso ya be ye na enne nyame ya adom na se koko na yeye ni abetena 7 years pepepe na akwanya bade a mintimi nka se me twa sai nti sa na te de a me nso mi gitum ene na kọ afi be ma ni koduru ya ofa Libya ne koye okọ 2013 5th December no koye 5th December na wokodulu ye 6 months pepepe ne ye flese entokwa na si enti wadwane akwahye baabi foforo ba wokoye ni nyina no wo ye adwuma baabi nso wo se adwane kwahye ye eye ye flene sei di otu kwan kwa ayi ho no mo no Libya ho no mo no na wo ye adwuma baabi nso wokwahye ye no wo ye adwuma afi be man yimfleme kwansini na ne papa ba ye na kasa ne ne ye mo nso na okọ no odwon ku obi nti no wagege saa ku no musika de ajame se wo nke se wo mo kọ no wo mo ba se wo mo beje saa sika na memfa ma wo mo ma hu de oflo papa bo na mane na ne papa ba ho a wo se ye sika bi wo me ho nti wo beje
ya che ne ba no ene wasa kwa me da ba ko ha ye fle na da edama no te kwaji koko 1 bag sika esa kwa bla bia ne ye fle no bize e wa mfanse ye wasa kwaji koko 1 bag enti papa ne keka sika no bom no kwa ye de mfate sika no mam yesu anhwe na wo bag im no watum ti manka sika no ti papa ne ba ya no obefa sika no se ya che ne ba no kodulu libia ne ya che no enti wo yesi wo mfa sikamla ansa ne ya bie no ama watimi awulu akuro no makoye adwuma na msi yo mate enti ya ba sa na ma se beji sika no ko ye na me fle mi wula bisa ne se wo na ka chira wa papa so wo meji sa sika we na wo digya am no nsa amrobo se yanka ho no wo mfa mla se ya che no wo se enya mia enti se me papa beji sa sika ne dia ene na minim dia me papa e de sa sika ne ye enam se ye na ebisa na de besi bia wa bo mama ne mi kura ntimi anka ho hwe ya ankyele mi atu now na kasa ne ne ye mo so wo kɔ no o ginamani mada wo kɔ no o ginamani no wo ka kyele me se mi papa de sikasem ha me dodo no ne papa de sikasem ha ne dodo enti usese enso wo emema nko anso no wo enti se de ne papa si de sikasem ha no se wa anko ye adwuma ho de emutwa wonya ode be bumbe ba se ye mfa nya bibi se ye betimi abuwa ntentem na se wo ka se wo tena ha de a nya de a ebetimi abuwa no enti wo kɔ ene wo kɔ ye enti wo kɔ ye na be ma yi mfleme okodulu ya wo mfleme bibia na chele sa akoye se wo papa no bibia na akwa enti daklo na me fle no se mi wula ade na wo koye na wo mfleme mi nkasa na kasa ne ye mo so ye kɔ na wa do wula bi enti wula da wo do ye no adua mo enti mo na chinchina enti wanya ka na me nso ma fa afulo me na no ma ne beguma na me diam ne ka ne me ye fno ne me ma esame ni ye kwapam enoma no enti ye na me ye fast say me de kwadu adi sisi wula na no enti wa kwa na kwadu no asha ase ye hane enti be 3 months time me twa kwadu no na se me koton a me twa kwadu dulo na se me koton a eno na me de to credit ya na me de fle no fli se wo mfle me o fle kulom kofo etimi ne wo mo kasa ebusa me enso se wo be kasa na me ni fon mo mfa fon ko ma me yele na me ne enkasa na me misa nkla no se de o mu si ne wo mo husitie no na me ntibi no onye ne sa enti da kro me fle na se mo wo ka chele me ne se ade na me fle ne dodo na me pe ne fle na minimu se sa credit scan me fle no na se ye kasa wi a ono nso kwoto credit 50 cedis ansan wa set media to aso ne me akasa na ade na me pe na fle na sa credit scan okwoto o sa kwoto credit foforo no minimu se obetimi abo sa scan no no de abo ableme enam se dia wo ka chele me no first suppose nso no aka chele me se wo call ya ye chef no call ya fu no on che me na metena se we ho no 3 years first wo call ye no 2 kwan no 3 years time ansana bibi mama first suppose no na wo kwa na afuo no no nche enti wo ma me kalkula ho se me nto afuo no so na me nye afuo no enti me kalkula ho no 3 years e ma ye afuo no pe fie wula no mpe so ne ye be che afuo no kas no be kan chele me se mi kunu ko ye na me nso me ko ye dia nko ne ye ni afuo che enti afuo na wo be che mi di mu nti no wo be che e na papa ne be che no ye che to ho ye che o papa be che no October December na ye fie wula ni ebe yi bie enti efie wula no ba be yi bie no no ka chele o fle me ka chele me se menton na me inform emo me bla na chele se credit ni sika no atoso mienu credit na wo ka se wotimi boabo asa sika no e de bla me no e ka afuo na wo se menton no ho aye mienu na me mfa mo me bla na chele sa walija ye mu ano no enti wo ka ye mante ase enti o ma me di afuo ni sikam 50 million 6 years eno ma me de 10 million koma ne fada ena me de 10 million koma ne mada ena me nso me fa 30 million ena me de bi ko ha dan enti me flisa hwi ho ba nso na sika no na so wate ena me sa de ka wo ho me ba ti enti edi nkan no die no sika no sa no de bai
ya cha hwan sika na wo so wo tete di we akoma we no eno ye hwan sika eno ya fuo na me ne ye no me fle ne nuanom so omo meboa me afuo no na me nkwa ma ho odi ntimi ma ye bia ne nuanom ka kire me se omo beboa me afuo na se ye ya omo ne fie wura na beche ana so omo ne me ne beche afi so ne ye ma mienu wo me ho eno omo sa de to so se minim se yetimi ton ajapade na nkola no so gina de nestle ne class 1 enti ne sende nkola ni sika men sende nkola ni sika na mnim se yeton ye ho ajapade e de hwe nkola nti obi ama ne papa nso be cha afuo na noa no e ma efie wula nom eyi afuo no akese na ewom ni nyina nti na men so me de no akoye nsiwa nko a na enwula nso afa edi ma se be cha afuo na wo kọ na se mo ka kire me ne se afuo no me ba me mfa nkola ni nkosi baabi sade na me mfufulu nuya no nuya kase na obubu ye no na asa afefefe ho enti me ba ni nkola ni kwa afuo mu a me mfa nkola ni nkosi si baabi na me mfulu nuya nso mu afeso afefe ni ngufom na me mfa nkola ni nkosi baabi a me se me bu nuya ni bia ebi me ka nkola no afeso enwula na afufufu omu no me mo ne condemn na mi nku no me fle papa yi ko bai papa nansi ho no enti ne ba wo ba ho biem no obeka wo de beto mani mu se ya me pese me di afuo no na me di ma enhweso no ma se be ma ne je no wo de ma enhweso na se enhweso ni ne te na se wo de ble no a na wo de me dia ble me na me nso ma kwotena wo mu kulo mo bu no ho me ni ba bi nso a me kwotena na ma ba ble wa na me wa kula ho Woni be ma nyina na wa kura pa cha hai na ma kwotena bu no ho no ma ja mle wafo ntade ne hyehye na ma ba ble wa wasu why na catch us ma se be ma no we jai emre wa fonta de ne hyehye yeti no ka sa ne kire sa na ma ba ble wa nti me nkwotena kulom wa ba ble wa san na adwuma na me ya na menya boafo na nkola nso teta me no na afuo no so wo mo beche no de famu aduane di ye fie wura ne di nkan yi enti minisika nso a ma nkọ beda na ma nkọ galamsa minisika me ne nkola ne de beto aduane adi enti ne ho asem ayeden ama me nti wo kan sa na ma nkọ no wo ka kele me se ya me ka kele wo se afuo no mensa nka de a ene ka ehunu se wukuno kwa awoko no ada wo be mane ada wo be flew ada wo flew ampampa nti ma se ne ba ho a menu aduane a woni no ne wo faase ba ko nso wo ho nti no de ne ho abone wo faase no enti ne wo faase no na wone na kokan bom aye ba ko enti emile bi mi ko fie ba me ba na ye fie wura akote ye koko na mka ase me koje me de na efie wura no ka ase ne ho a kire ne nti wafa na me nso me koton me TB na me nso me kokan kire what me coffee me coffee ba ye me nso me ho a kire binti me nso me fa we enti kasia na me ne mi kuno ne ye no na wo ma wo faase ya bete na ho a me ne ete ono ya te no asesa koko ni bi no akoton na kire se ma se ne ewo ya no ma se ne nso animu ni enti ma se ne ba no abeya akonta ne beble ebi akoko se tuba se na ye bete no wonya akonta bubulu ja na me de ebi awo kwa 20 me awo miensa me ne na awo miensa na ba ko wo fie ne maame ho na me nso na tu wo me ho ko no kla tu na na e wo me ho enti ba sa no na kire se ho ayeden ama mesika sem mi hunu de menya me ho me fle busunyani bia ma me boa me enti o ma ya de afuo ni si kam na o ka se ya akofie o ma me ba ho se sika ni ti akola ka me ho bia na sika na yila nti me ma me e me ka me ho na me ne me ma me mla ni kulo me na me bisa ni se kwa me ko no wo se me nkwate na me ma me ho wo kuma se me ni dan me ma me achi na me nkoda enti sa na te ya de ama me nkọ wo ma me ho na e ho de ye afuo mudwuma anya hwe no wo ma me kwa afuo mudwuma nso ya na me ne wo gu so ayeye na ye nkote na nkola no ya menya de me ne wo ma me nhwe nkola me ka bia me kuna amfa ni tila anye me ni mu de ntila afe de dakolo me wo ho no ma no afle me ya na me se miwula wo se wo de nkola na ba no friend say me friend miwula
se Pentecost ni nti ne maame ne hye me se me mfle ne sa mi wula maame ne hye se friend mi mpa cha ne maame kula wone na wone wo papate mi wula me de nkula na bo na me ba ye no so maame mo mpe dan maame ba wo maame se okọ bisa dan wo anya bi ba ko pe enso na obi edi na bula agumu a won se sa ye nti wo anya dan ne bi nti se menye de me nsa ne wo maame ensa me boda bum wo se ai wo de akọ okulom wo de nkula na ba jankwala ne ho na ko okulom na okwa asem bi wo ho meka akele wo ena meka akele wo maame wo ho no ma de to nanim ena maame asem wo beka akele me se wo se pa che ye fle na ntenkatia wo fa ma ne fo suula edaja mfima Solomon maame na asem na mekan se ukuno se fa nkwala bla na sa ko okulom a sa ko okulom e na okwa sa asem bi e wo ho beka akele wo ena me se okay manya ponte ba ko ena me ma mi kunu ni nua ye fle ni Solomon de metena ni moto so ne yesa ko papa ho wo dwenim ni papa nso fli dwenim ena no nso me kwa ka chele ne se o ba se me mfa nkola ma me no mo pe dan ama me afa me de nkola ne ba wie ya mi kunu se me nsa anko asem wo ho me ko be ka chele me asem nso nti asem kolo no me pese me de beto anim na wo fle no na wo bisa no se die nti a ama me de nkola na ble ne maame abla me nye hwe me nye adwuma bia na wo se me mfa nkola mele wo maame na me nsa nko mi kolo no ma se be ma ye ya no akogina ba bi oba ya wo se ma fle ukuna ma nya no oni line ti be se wada na wo se me ye de mi ja nkola no ho ba ba mi kulom nti wo bai me ba mi kulom jan kwala no ho enti mi bedulu ye no na chele se stay na won fle me won mande me won nya me hwe enti me nenam pa funu sa obi si Japan ma kosoa obi se ensupa na ma kosoa obi si mi kotu koko ene me nkonko jam na kotu bi na chele se manya bi abenu chele se nkulutu juma na mi ngodi ya menye o ye nkulutu juma me yansu a ensu na wo ye de adwuma nkulutu juma na wo ye de adwuma nkulutu juma yes me yansu a emfanfa so bia mele me na musa se kwabena mowa ena me papa me nana se sa na tie dia kwabena mowa ena me nana nso se sa de ne wo be ma me sika na me nso me de atukwan ni bi na nye ono kwan de tukwan ya oyeye nti na me nana atoni kokofuo kakla no odi sika 20 million se me mfa anye papers nti Jordan am koye oko Jordan pacha mi kodi 4 years 8 months enti akwantu onu man mabusunya for fle me se mi kuno ne papa e de 10 million yi nipa mienu se wo mo mfa mesum me na woni ukura jani e fa mesum wo mo mabusunya fo amane me na wa kan akele me en ma bo mabusunya fo amane mabusunya fo nso mfle mumu sa no eya da na starting na me wa ha no mo amfa ma esumu sika na ma na mo hwe ba me ko wie ye no wo Ghana no before wo ba be ko Jordan no be ma ne frɛ okacho so ne waja pacha na waka so wo ne maja first me nton afuo na me mfa mo me bla second na me ne me sister ko ye adwuma blonya ble 1 week pe ofle ya na me ni fie ena ofle me nua ye fle na kwasi dwuma se won fa fon no mla me kote mi sister adwuma mu no one me nkasa enti e ho na me nua ne de fon ne fle me no kan akere me se me nyama enti wonya be ma wale na afuo no eye mienu enti fa wei ena me se sa asem ni de me ko so be ma ne ka kere o sade en be ma ne ka kere me se me nyama enti onu nyama Ghana efie akwan na watu no akwan tiom na won wo nyama Ghana enti minyaku na menwale enti mfa de ha adwene enti me ba ya na mbebo na ye etobo okasa kire wo no ma ye hu ne kire se na me pleasure no na asa aka ne ho kire na me we pleasure na asa aka ne ho na wo pleasure asa aka ne ho Flise akua adwuma na oja hokọ ya na mi face na nye ize mame ekom ni akwanchene wo ekom de okula na wonya akwanchene a wo be force na wa ya akwanchene na me de ye adwuma ne sa ansa ne ye eche enti oka kire wo se say me ko akwantu me nya ma yo oba nti uta be ba brewa unya be ma ware no unya beginat pacha unya medamoa na me ade kamia na ahwe okome atade kula na me wula fili me ho na atade no mo titija
na yesi obi a me dwojo no na afesu mitimi hunu sa me minimu ha se enum ensuo so minimu nyina wo mitimi hunu se ensuo onwunu gu me minimu enti me ye tantan tobo we ni be point ya ha dwene ye pa wan hwe kra be fa wutrim enya agolo enti no mba ya wo ka wie no wo ka bibi wo ka edie na wo edie ne si ye kekani na we dia menti ase ye na watu kwan po eni gina na se nyame ama ne nsa so bia ya befle me aka sempa chele me asem we na de beto manim enti wo broken heart ne net senche man bi bai me broken heart na mentimi ni di afen so meti aduane ho na me kaya na chele se ma sole afle aduane ho afen so ema me nam se ya na ase me jojo na afen so aye sentasu ofli me minimu a enyu ko me yem de atoso biem so me nam na me ho kan wa na me ho kan bibia na etiti jate se de electric shock ho aka yi na shock no wonam na ho ka bibia pacha ase etitija wani so sa etitija te se de ye boss kan ya no steam end of we de ade na etiti yelengele no atade kula na mewula sa ntina amama ye chele se confused no you confused pacha nti me sa kwa ye no the same dia na fa ahwa no na ka bi fa wona so me pacha da bia no na chile na me kwa Jordan no eno sa na nkomo na sa akokọ enti e ho no wode beto manimu se wawale waka chile me se wawale no eno na me ne me manager ne yele kọ ba bi na me class labor ya ye mu nkwan enti ka no ye twa kwan mi hu ka no wa chili de mi hu ye nsa jesle ba na film sam daka kwan na ka ne nam so na me na mi enu so asa akotwi afasle ba sle ba di nyina mo ase ye mi broken heart fatwa so na ka broken heart che me why the che wo mi kunu mi ula ya fle no Stephen Jamfi broken heart wa ma ne che me o ma ne che wo broken heart che wo che me pa broken heart what's the na che wo broken heart mpa cha ma che me enti na nye ize enti Sako obi mo bi pet Akoma 7.9 FM many abre to be sincere with you dia ye nua bai ka no ye edam like a funny trim pacha fa wuti nke kwaye sana nke kwaye wona ma na wo kasa da bia no dia amamusa eno dia amamusa pacha okay enti chire ye ba bia wo se ka ne be fa wo na so eno no yes breba ye Bria okache osade se wawale no osi ni pia nkasa no first ne de no osi ni pi nti bla osi ni pi ka se wawale no nti wode ba ni din ye papers me nso me ni Ghana nti woba Ghana wonye obi amfa no ho mmɔ no nti wafa ba na mbisa se nti broken heart ma ka fa wo na so me da so ka ka ebo makume na wo se wo kwan de na wo yi aka no ɛhɔ no mantene ye me pa che o na ye chiliwia Ramadan nti me ma me ne baba ko fle die so omumla ni fie medi enti ye kode ye light soup say ye de koma wo mo enti ye kona mi twa kwan mu se na nke ya koflo ka no ma hunu de ye de me hunu plekon pa anse ka na mi enu so aje slipa na to kwan ma twa afa ka no so mi paper kula me na omo ye de wo kromo na mo de aduane ko chiliwia nti no wa flesh wo mumla ni fie medi Ramadan no pa cha me ne me madam no moko na mi koshi asa broken heart ya o ma ne chi mi nti pa cha broken heart your man ne chi wo o ma ne chi mi nti ka fa na so pa cha ka fa wo na so me na so wo pa mi ply nti na no ikula me ba ha na me se me pa adwuma ye nti me kwa ba bi se na me ba na me na se nyina pagya na me ma me akoto abibidulo 10 cedi nti me yam me nuanso hi a na kire se me de atoto so na me de me na sisi me na se nyina hane na fe ye mitimidi akoni ya baba enti kabema de nko ye kume na de tosu biem me enkola ne wo makula ho no papa ne be fa ba ko ene wo ka kile me se me nsa nko ba ke nko fa akola ne mfili ne papa nchen enti me ko se me ko fa akola ne mfili ne papa nchen ne papa se mo ka kile me se
wo wanum ho na wo sade nkola ne kwa akwatena wase wo yanum wo anum be man papa ne ka wo na be man ja me ko ye no no wa pele de wa be fa ne nana de fli ho no ko me maka ho enti ne ba na flesa mensa ankofa akola no ma se be ma se mo ka kele me se wo wanum ho na msade akola ne ko ensuo mu ho na msade akola ne ko enue num ho foles ntum num na msade na kele se me ne ba ni ja me ho no a me hye ho a me ye adwuma de bo de hwe kele ne je me dia kele se me nya nipa enti wa mama mfa no me ba Akoma 87.9 FM metiefo asem na ye ka no obeka se ye twa ne nan no wo pra ye broken heart enti ka ti me fa wo ba nan so chese wonam wana adwuma ye ne ho ka bibia na tetija na shock no wo se wo run ho a wo page na tade na shock no wo didi a enko na aduana se aba begu fom ne minimu so na saliva chese Urade Nyakopo yade ne nan no beto screen so Facebook Akoma 87.9 FM ebia na wutie radio me patcho bra Facebook live na hu no say asem a ye ka no ye obi anibresam obi broken heart story ben me bi Urade eno wasam ye guso kan ti bomade bra Facebook live Akoma 87.9 FM yade enfoni no yade to so yade to so enunti bra Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM wotie radio kra bra na ebehwe wohwe wi a na fe wakotie wa de ye nto aso enti wa mama mfa akola no enti seka mesaba machin na wasa mikunu na sa fla me say stay na me nkofa akola no okay yade ato so 2 million send me ba yade ato so enunti wobetumi abehwe ka ne fa ne nan so enti sa wo hwe ne nan ase no a wotumi se ekroni wo no na ama ho no ayetum ne nase na yetum efa wo nan mienu no so na mienu so twifa mensa ho se na driver ni no ginai oginai omo de me call doctor omo se nya yibia nti eya wadulo na omo de ma me nti ne nan no ene wo ho no no kwasem ya pa ena we na wo twa ye ni nyina wo ha sei ayarewo na ye nua ba ya ye ne kasa ya wote hoyi why very nice lady very nice lady kama pa Tessa pachoma sorry kakrama ye hwade peja mu mame na ko wen chikakra ne hu afa nice girl very beautiful girl why ya dan mame mame ka se gwafidie ni mame wo ba no wo san wo 5 no gina ho san no enum ne ba pani ko 19 years ne ba pani da ho kakra mame very nice girl shape na name too ne color everything very nice woman Tessa trust mame. What do you feel, sir? Tessa? 38 years. What the 38 years? Areho. And I bema ne papa ne ka say. Wo say befa wo mano e do ma kwa kwotena wo wona numu ho. E de na si ye. Enti ne ba no stay na wante ase and was sending me 2 million say stay na me nkwafa akola no fili wo papa nchen enti akola na me kwafa no sa akola na me ma se ne be fa no no ode na koma me kunu ne mpena e wo bo ase enti chila se na me ne be ma ne ti nyina se ne wo sa wo mpena anya mpena na wode ne kwobo adwama enya de wo fa wo kwa ya wo fa no no te se wo yele wo kwa ye no ono de ogigi ni di bia na wo kwa ye second one no ne na wi enti minim de mesa first one no yes wo flibu ase wo no na ne papa be fa akola no fli menchen a wo de ne kwoma no enti se wo mienu omu nimu de omu ye me so na minim enti me kwa asa me kwa fa akola no en ma se be ka chele me se
me kwa na mde kwato ma ase be ma nanim sa oba de se me mefa akula ne stay ya di nkoma awie enti ma ase ba sha adwaye edwale enti opie ba ya owula dem de ne bucket si dem man opie ye wo ba ya we buoni ayefo wo ba ya wo ye buoni ayefo ene kwabena mo ayeye ene kwabena mo ayeye nam se mimpo me wumpa minya ayi entoma mpo mfamfla mpo nkwa asole minya ntoma mfamfla nkwa wenyi na wo kai satam no so very lucky me kono na maasi ba no blame ntoma ya pam sliti ni kabana ene ne nchechiliye enti me kono sa ntoma na ne flam nam se ante wo be kai se wo na de sa ntoma yi ema me e dia na chele se kwabena mama yeye enti meti akonwa ne so no ba ne kwabena mo ayeye ne kwabena mo ayeye enti ehwa na akwala keto anso dame na so me solima me muse na me pati so ne nsase na ma ase ba na ekofom enti eno no na me kunu o mo fle me kunu se ma be bolo ne papa eyile enti na ma ase ba na be ma ne de 10 million ba se odi be ja ma wale enti sa anso afuo no so amenene ye na ote se makono woni wo papa afa achila beton afuo no emu 10 million anko odi besumme enti edajamfi wo se wa wale a me dia metiase wo se wa ja me ene de obeka no nti na me de wa ba ha no wo beka ama matie ahonchila de wa mma ko bi mu pa me namana me na sisi fom me namana me na sisi fom na amanfo asle me che abodamfo me di atena wa atwa wa na yes mu na wo yei wuwei wo kwa ye me ni usika o wo papa wu ye wa me bo mabusuafo amane wo kwa ye wo mfle me maame wo mfle me papa da wo mfle wo mu ana wo di wo mu jimi wo golo wo mu ho wo di wo mu jimi ante me ba ho me ba be chia me de nkola no begu kam na me de wo mu be chia me kunu be ba Ghana na pa wo be tia nse wo saako enti wo de me maame mu jimi na me so wo de me jimi nti no be kire ye jimi ase na ase ma no mota kan chela mi so ne se mi kunu ene me kasa wa kan chela me se han ene me pa chela se mani ate nti first no mu se magimi enti nkulutu djuma no omode makwaye debla djuma no omode makwaye 9 years no wo me tuya meka. How many times just say bema wudi sika bema ni diska bae mpacha wa fa sika makula ni sika wa de ba ye 4.9 mpacha okay no wo Libya ho no oto asuko Spain Italy mani ni sika da Spain so mani ni sika da up to now ya mi wo mu me ba ye wa fle me 2 weeks ni se wo blame yi top money 2 weeks ya twam top money ni mai maybe na adana wo ba ni edi nkomo no na wo ka say one time bi na say omodia bro se bibi ebre wo pacha abulo da bi na me say edan na omo se wo mo ha ya ma me no omo atwa abulo agum nti chile omo se say abulo no edan no na ama so ka say ne minya nkwala no ho nti eno ho na me ka okay enti okoye de ni sika okoye mfiese ni 9 years mu ne ya wula na mo wari mfiese ya ansa na be ma ne ko 7 years ansa na be ma ne ko eno okoye nso 7 years mu ne 9 years mu ne enti okoye no edi se ya ansa na wo fra waka cho say wo ntumi ma enu nti unya be ma ware mpacha okoye no anyi atam no papa be cha afuo no nti wo papa be cha afuo no wo fle me kan chele me se me ton afuo na me mfa mo me bla ba wa ntimi anka nsi ni pise opese wo ja mi nti no de afuo no ma me se me ton mfa mo me bla no okay enti me ni mi sister koye adwuma no de phone no e ma mi nua se wo mfa mla adwuma mu ho na mi nua no be e de ba adwuma mu ho no sa de si so wa ja me onyama nti wa ja me okay na ma me nso me de ko na asoreba ne se wache wukunu ene sa lady no wahenefa wo mi kunu dem no wache asoreba no okay enti ya friend elder se nyame ya dum efiada efiada no obeye free na wani ya di nkomo elder se sa no de ye jimi odi mu jimi wo sa bi do person wo ye ne ha no ye de won tumi ni ye jimi
yɛde yɛne yɛ nkyɛn sɛ de ɔmode yɛ manka hwe wo maame me kɔ maame kulomu a wo maame dɔ afuo ɔde me bɛkyine ne mfuo mu nyinaa asi asa akɔgye obi deɛ mama yɛ mu adwuma me kɔ ɛsom ensu kulɔ wɔ Spain elder wɔ Spain enti Spain fo wɔ krom ene Spain fo mapa wa na da so na no na yɛ Massachusetts fo ene na Italy fo so de eba yɛ ene Spain fo mu na mu wɔ krom yi elder deɛ Stephen Kwabena Tawia Elder Stephen Kwabena Tawia Jemfi elder Spain or want to Spain fo no magye me so ye na che say nyame ya domo a efiada elder Stephen Jemfi say obeje off na fe woni ye di nkomo elder eni eni nkomo ne ehuna asam no nokure wo mu eni ye ni nkomo wa ma ye fiada ye te ase na ye ni nkomo na ye hwe ba bia nti say die na wo hwehwe e bia free say was wa wale na me ba ye wasa na ne na no say wonya me say me ba ye me say me de ne be famla kwan so eno wo beka so wonya me enti nko ne me ka no kuku amu asem secret na nko wa mama kwatena ne ma secret adeyo na nko makwatena o mama nchen asa akosom biem na chele se me ne o mama ne nkola no wo nti se no maba no menya ne saa biem nya me na da bia ya de mbe ye nkulutu dwuma o ye mfa nkwase afo ncha ase ya ne de anyansafo abedi ene wakofa kulom ni ba wa haidan ama no 8 years watuya ready cash wodi na to adwuma tele adwuma wasua pon no ho maami Faustina wo wodrobo wa fe so wodi na wo wa haidan 8 years de ama ntumi nso mi hia me de afe nso nkola no wo fa nyansa kwa so no ma me de nkola no koye so wo kan o si ni pika se fa nkola no kwa before na me ko na nkola ma fo o ma nti mi hia me ma all right mi hia nkola ne mi ansa nyina mi hia wo mo wo me haidan afe nsusu wo kan na asem so wo mpeme no nso wo mesume wo me gini 4 billion ma me ne tena ye nyina me ncha na ade do wo ye miss Adajamfi wo ye Miss Todi na me ma me ye Miss Totia me ma me na na hwe me Miss Todi Adajamfi Stephen Kwabena Tawia Jamfi wo ye Miss Todi e na me ma me ye Miss Totia Miss Totia ase akere se oba wo ne tia wo nhwe do wo nto ade ma no obi foforo obo ne ho ka eno ne afra ne se Miss Todi e na odi na ase akere se ne ko otua odi ne kire odi ne se wo no na ye me ho adwuma emra na me ne te no so wa ne no ase na yele ne me nti ono na ye me ho adwuma na me ma me so fa ne ho ka me mpa ne sa wo ye adwuma me ti ase o ye de mpa aja ho adwuma se endamu no eno ne de wo pempa acha won na edie na me ma me atua kana me ti ase me de me ti kasa be wo na me ne no wo ho wo tu kwan na ma ye doko na koja wo ba atade we ema YouTube atade wo to bi na me so wo ne de wanya sika atua me doko na ma ya me de akoja ne se wa na chele me aho chele nti wo ba ya no akwaje me doko no sika de atua sa atade we ka ne de wanya sika na wo se ne so onto ba cha da bi nti me ne tena ye na ade ya me wani na ade ya be wani woni ne tena ye nyina me ne tena ye nyina t-shirt ni we yi me nyam kula na me ko doctor ma 100 cedis no ade ma me nam de ko toto akula no ho ne ma me more life ma cha da YouTube atade ye ni wa no se fa ko youth ana se fa ko yi asole wa se fa ko asole enti waje bai no be wi a doku sika ko tua ka me doku no ko ja wo bi kulum so won ton ma me wodulu ho ni aton no oje ye edi ko tua ka no se t-shirt to wadi ni sika betua ka wo de wanya sika wadi a me wani Adajamfi hwe se wo hwe me a wadi a me ne wotena ya wodi ja me ni 7 years ma si be ma ba kula ho a no akogula me ne dem akofa ne ba ne bage ayi ne ba ne ntade ye ayi ne ba no papers chelese ma si be ma ne ba ne ko ye chile ya flano eda Paulo Kwabena kwasi Paulo eda kwasi Paulo awufli eda eda Paul ai so oni wo kra no ye body na obi beti no eda Paul asu a wo dwenim okay woni wo ba Jamfi asem na me kan okay bra wanim kakra okay aye 3p garlic mesha massage atomadro eti dress kra wanto bi ama ho pa cha da bi brazier wanto bi ama me wu atela sa wo papa e ba no de badin to na to aba me de we ato me ho me de we ato me ma me na 10
Yes, yeah, but there be about 20 among Bibi near Marcolan. One for Bibia or be home for now. No money say me who no more 18 normal. I can't tell me, said my Jimmy Fast and I'm in India. My sister, what's the son? Yeah, I quit 7.9 FM, 3P Galaxy, my son, Yamadro. Edra Yafa and Shang my fancy Jaswo. Your chichi one year the worker, a Galacano, and your dear good to him, vitamin C minerals, just a BB and running Yasua, and your good 3P Galaxy Mishamo. ABC immune system, high blood pressure, menstrual pains, high sugar level, why I can say do, and you jay your friend is stroke and to Shewa. What your son, why I say, as should work or food, and I hear draw. When you're 3P Galak Mr. No Ebi, Daniel by Mr. Bakolinaka Bapidank, and Afe Angelos, Freppy work was 0248 928 0248 928824 Group Final Tonic, the finest about tonic of the year. And penning for Ashishaba Sampa, Group Fine one no more a year, Juma said Yesikanoa, and Tina or Maya Ward and by Queen, the Fatanoa, Efatana Konot Minuchin Yadua, will be a num Shobiamu and Yana, Frayan, I was 0244 596532 0244 596532 na Chesama sa enka go fine and mojadronibi na bibia entumi enkoye enfa ema shana so ema me Rocker Clinic Limited for Rocker Clinic Limited Pakum capsules and what the aba Jenica 442 Van capsules a boye papa Medfagen capsules a moja dear for Sunday Pedianimu acute pains Odana want to win arthritis Momuya Jumadeno and ya good for the memano Munya Medfagen capsules Rocker Clinic Limited with Masse Alabama Abu Station on School House and the day I shall move Frayan I was 0244 3230 0244 18 3230 Nyame ayatomo a efiada elder ese oni yan ebedi enkomo live na fa yehunu enukra ewomo na channel so o ICTV aya live to aso what's saying Emla na menene tene me ho ade ani o menene te ya na Akoma efe enya me hwe enya wo hwe enkwala me yensa enti minyade na me hwe ne ye kire se minyanya be wo a minya biem kasa ya no kasa gu mama me me wo minya biem to otade ya no ma me hwe so ye we se menene bapa nyina wo 17 years okay ne hontumani enie na broken out na da so wo mu anase se dia ko Bacha da su wom pa sam na ye nkonua bia das me so tete mablabo flise e chance ye ne ye kan ya anye ye e na me gya hokọ ye na stay na maba wo mpese o musade me gimi enti na me de na ba ha no e wom sila wo shata de bacha chile ye wi ansana broken heart no bacha oh ha erade asabo so obi kampa wo man baka se na wa yi wo besa wale biem Mpacha da bi se dia da bi wa chele me pa ntu nware bi me nwale ni bi o mesu me anya be ma no be sum wi a wo se dia be ma dia ye wi wo be so ya ware bi mu wa sere utumi 38 years utumi mpacha ajai se wo ja me hona me nya yi sa 27 o ja wona 27 na years next ti wontwi bi ma mpacha da bi Wuna phone so ma pa je oda bi be bi anhye so da bi oh embla bi me wo fla me ne me kasa ma me se mitimi da se ya me fla no na me ne kasa o no na se ma o ka chele me se emu ke ka me de mi pe obi ama na titin ama me Ono ne di anke kado anko abefo obi a wo titi ni diem wo titi anu gu ne so enti me nso me diem ke ka me matena ho ache me diem ke ka me pe obi ama na titi nya ma me chele se wo ho femfem nto omra na mpa ache o da bi di eti aka asasam na chele wo na wo be na no Yenti no aka asasam na chire wo ma ene ye wo ne ho ene wo se enti wo se saka obi em na ma mentie wo se emu keka me de mi pe obi atiti so ono onim se mentimi nye enti ye ba na anu no fle me ma me ne charge ode bo wo mo se me de nkola na ekọ no ma mo na mane ye se me de nkola na ekọ bo ekọ ma ne ma me afensu mi tu me kwan no ma nkela no na ya na mu keka o Mania brio. Mampa cha.
watenka ya enti ni so fare masa serious mpacha ha ayi na wo keka me ma nya kabio mama mani abrio mpacha wasi e mu keka me de se me fla no wo ka se be serious no me pa biem ayi na mu keka se mu keka me se no wo di ato so ayi na mu keka sa ade bi e wo hodon e wo dwuma edi eti ya na mu keka mpacha serious wo ka se serious ayi na mu keka pacha serious ayi na mu keka nyeize serious pacha nai manu abo me metu abo me ni ba bi te mo asa de me ma afli me nsam ada na waba ma yi abere me chilema sa ma famu atete me ho sa da jamfi elda bekasa mame mame me mama me mrem 2 minutes mame brem 2 minutes ye be sa trase enwe elda se fiada na obekasa elda we de me nka na mom me resource persons ne ba wo mo abeka e de akere wo enti wo de me nka wo mo abeba abeka mame wo be ya wo fam broken heart adie na ya wo ye no wo fie ye kire se me be wonte sade na ote no me ba to akora ye obi a onpa kasa wono na tia on kasa ansa no bebie na no na asem ha ne pa wansa ya na mi su ya na wusu wo ba ye wa pepa wani be ne wo ho ye ma mi su mama entumi nkasa na wo su bra Facebook live akoma 87 no ye obi a no ye me eda panyini me presa de eda ono na de me call me fanse nche kwaw ama ye kwasra ede me koye dickness okay kasa go fidie no mama entina me nipa bia na me bu nipa entita ma ode awalesa no beto ye ni mu ya no antwetwe no dabi ema ye de akoma pa agitum na me nimu na dwene nipa de na nim de obehu na emom pa se na ni tiri enti enoma we no kokoso no medwene ho a me de ade ya aye obi a ade a mempe no enti me hwe noma na ekoso no a ma me no wo ba no akora yi ne ba no kwatena na omo ye adwuma no maame no onim baby a wo mokwaye adwuma no onim da aso me ameto a me fan say me ye akora no maame no me ta kwa ho no mo me kwa baby o motia no me amede panyine kura no wo msanam ne me kunu ewo elibo abonten so eye kuya Akoma baby a na akora ne kunu wo no madam me kodru wa na me yura ho na be ma no tumi de charge bi ebra wonya ntu kwan no mame na sa wo be ya makwa wa ne ndie se sabi eson wa tete ne yo wo be wo mu ade o wo be wo nima de yo wo be wonye se yo na o de complain bi sa abrem me pa cha ma anti bi sa da kru bi na ne papa be ka se be ma ne se akora empuma akuma na wanya dai o mobuchia na onta wo ma ana me kwa me ya se da akora ba ya de puma de ontimi na me kura me ye pen mu me nya bi da me puma kuma eda me ni me wura tena e be se nya bi da eyi ni me nya bi da na eda na akora de otumi akopuma kuma na wasa bobuchi na me buchi akora me kunu na eye me nya bi da me ni mu na ni so ntimi nye na eda na akora ketwa de eno na charge a meti yo ne kwatena mda tintini mente no asam da sese oba no ne subaya sesa me ye bibi kakra what te said your first note ye no ni tifia e de na waye me ye hunu me ne nam ikura me bre pa ye duru ba bi a se ya ba ha kura ba se emprensa na se mpre na ne ka ho ya ba ha 5 ne nante mu nya me fe ye duru ba bi a ye sa ha ne ye fa no na odan na ni a kire ba bi na okọ na ma friend se na wo kwai ekwan ni na ha wo kwai dai ka mu kura ne se no se ye tena ka mu ye be si tek no be yi wo bi si ana o ye se wo no nkotena kire no na cha se ogina ka mu twa no ho hu ba bi a ana me be kire se enti nipa ne si ye no hu ba bi a wasi afra kwatena wa nti hu ba bi kwatena ba bi mfa wo sa ya ovan ibi cha se wo hwe ne ya wo ye no a ne namu te sen ye ba ha kro ni di
ye ba say ya mabona bona woni I tesa de ya na wo kon no aduane bra wani ma metwa akonya no bra wo kon no aduane ma mpa che wa asem na asem da bi me se ya wo kon no aduane wodi ya woni munti amane no ma bia sesa obi on pe kasa sa na we ya to no sa hia me so ache ndi me pese efli me so aye nkonu ya bia da wo so tete wo worry be ma no na wo mfie say pa che na me wo na wo mfie be say 22 years na wa fa be ma da na ye bebu no pa che na ma fa be ma na wa fa be ma da Akoma FM enti adan ma ye hu die na ye koso wa adwene mu wa didie nkoyie wo namwa na wa yera wo kwan se me baaye se de sa chele me so pa me ne me ma me ne me nuan me dan ba kum se me ya maduma o na wa kan chele me se me mla na me ba wo beba se me baaye me nya adwuma se problem no nyina sa be to me ma me so enti ano so me dwene ho be ma na ma wo ba nya be ma na ma wo ba kuma se be ma na ma ne ba kuma se me baba akon fli school mu aba bete na fie se wo kodi pa wo kodi pa wo ni be ma ne ba ade won say the last time I this ka bre wo ya da be mpacha won send me sika kla na me ka se 4.9 no ano de da be fie be nu wo call Libyan be 6 months time and was send you sika say wanya 7 years wo ho o ko 9 years 9 years wo ho worry na 7 years but wo ko 9 years mpacha and as wo ko ye 6 months no bre woni akwara ni sika mpacha and no ye free wo be pem say na ya ma biem frana no na say 3 nothing pachan wo no say koko na ya disi kam na me de no eno na nka me fan twen no akopem so wo beba 30 million woni wo bia ant na anche ti said ye woni ukura tna pacha wo eno na me ko school nti me ma me nua ba ko na be fa me enti ho no wa nhwe me ye nti me ma ye tubo sa tam so na fon sa ma so papa enti me nyo obi amfle no ba bia me ma me so wo na emutwen enti e ba sa manya nkola mienu wo na papa ka aseso ama me supu abo me dia o mo gini afidie tela afidie ne ntoma nti be ma ne de bai nti ye kwatie na kile sa akwa sa abusunya wale ye e na papa ka e de treke wie ne se o me ye me ho ade so otimi be ye me ho ade de na yele ne me enti so wa me ye me ho ade de ne obegye me enti wa ntimi na me papa je me enti anu mo no na me kwa mani me enkom ma chile enkom me ma me nso ye ku adwuma ono nso kulankula nketoa e na me nya ba bia nso nkosunya adwuma na me kosunya adwuma mpa me ma me nso ye afom adwuma beda no waje sa nkula mienu na ka ne de ye ho ena miguso bo mpa yese ne de beba na banti nyame nsa ma me foforo enti me mpa ibo na miguso bo na ne mema ne behia mienu a ode befa mi a waye mise no enti na me won kwala mienu ade na be ma ne ka kire wo afri abrochire ho a wo ma wo ba wo ma me ho o say me mela ade na me ba man kla no na kla na wakacha na woni na ba bia o tu kwan no se na wo akura ho woni ni na na ho no tu kwan no enti okwan na wo ho ade asem na okan ya e ma wo de ba o ma me hoi o si se no ya chefuo no enti minti na kula mu ho no mu biem enti mintu mla fie ene me ma me metena enti tubra fie ne no ma mintu mla fie ne me ma me metena na me ne me ma me anetia na me de koye okay and 21st cycle ke siatica expert nti ati ye ne be ma ne be din komo ye tie be ma no initially na be ma na busuafo nyina tai wo be yachi na wo mu tai Teresa achi ne brothers bi nom Teresa meboa pacha wo so ma bre wo mu nua ne kasa enti baby apa bi afa ko me mfa nkokọ to kla na me de be kwa obetwa tekiti aba abeka na asem no wosa akọ eni pa na egu ha
21st clinic sciatica expert Mr. What bomodian for ne 21st clinic na sciatica yade yatete wa wono yentutu ase emfri o emfama yade bia so ha wo free tinwi so besu na mo reso no wo ba yetu ni nyina ase edema lab scan massage machine de 21st canteen 7am pepepe bono aye ready and crying do market heavy do danum kuma se show overseas ultra radio so nyane tachima go so sashi fra 0540311311 0540-311-311 21st clinic one more sciatica expert into bomodiana queen Akos seasoning powder and spice and trading ventures and a day buy Akos beef seasoning powder and the first team will name janama ponchina mojanamno na enye de nenye Akos jollof seasoning powder so would you good jollof nimo ebini ye ayede na ayeham Akos steel seasoning powder fago steel nimo na uko dwane market biemu abenya bi fra 0244 160750 0244 160750 ba jafo ba enkasani no mpemu aye no sakansa beko arthritis beko enu nti bomodia na bra Bible Center G award bebre wo spinal cord and water chema ukoto dwe stroke adam efam ya de stomach ulcer ana wa ye mrempem bomodia na bra Bible Center ye wo kumase atoso agogo ye ba agogo hospital no nchen tema committee 16 la shibi ye ba hospital 0272 500-012 0272-500-012 na yen kafefe talala kafefe wase talala bema low sperm count wayemre ewo mpamode boss 1 minute 2 minute no wadwun so enkuruma bema de chiade sanyina no wo bema no hwea na atwikomu akaketo bi se nkuruma afa na efifiri ba ana wo nsuebu wo bema no obae ene emergency repaje pataku wakoso akubanu mu o enka wo hontena bema bi afa wo kwansa afra obiemu no ewo no ayesa afra wutie mu a bema no eba mu ase chaw na abo apete eye hwan uko fitira wote yaw woni yatenka sisi yade wonya ka fefe capsules enti takwa bentwa bema nom no apase ama na yere na yere so anom na bibia aye kama Daniel Bakwalenak apidango smart eba obwase nkok owuskobi ewo enkoko mepacho fra ba Harriet ka fefe woman ewo 0207 183 819 0207 183 819 so we fertility alternative medical center Mr. Wada Bema ebia na woni wo yire mo wadi ye awoma wa ba ye twampes wo boni ne bema so krawa low sperm count chesa ho nkwama wo form ntimi ngo fiber na aso various bema wo bema mu aye mra wodi simu anako a bomodi ane ko so we fertility alternative medical center na ye show ye wa dental new site ye wo ye Bankaf International School Adenta Pantai Kwantempon aso eno doko tarazo su ye Ben Nicholas Hotel ye wo pharmacy ewo ho enuro ye kama eye papa effective ye de hyemu ma ne bo ewo from fresh away fertility ewo 0205 36 16 Mr. 0205 36 14 0205 36 14 quick credit yasefa Ghana card pebra na yema loan ne fa kwa ye adwuma Ghana card pe quick credit se obema loan na wo de akwa ye adwuma na fe wajai be ma no wanya responsible no wajai na amanako na dachi bi no de chopa beba enti kwaje bosia ne bo quick credit na fa kwa ye adwuma bomodia na fresh 0302 200390 0302 200390 and now 0596 920833 0596 920833 TCL Electronics quality long lasting affordable electrical appliances TCL we pay world class TV air conditioners and also washing machines papa fridges any freezers papa your TCL Bomodi and the fray was 0546 258047 0546 258047 you about Teresa any elder DA me pacho minimum sababi a wote no wo so wo so bi wo bayi wa bre bomo ne maame wa ha wo esu sa enu ti bra homa ne so ye fa be 4 to 5 colors e wo asem we e ho 03224 98035 03224 98036 and 03224 98037 03224 98037 yeah the second story
to am so sesi a elder se nyame eya domu a efiada oje off woni yen ebedi ehon komo eno nti ye bese ya to so efiada na ebom bomode na fa wadwenche ebra e wo first story ehon 0322498035 0322498036 0322498037 wodi ni ba bia free Ekun kasam. okay yetio Pato mesra say mu ya mo pe counselor ma woman na anyasa na dwen me ha no. Medase papa woni ni ba bia free Akoma efe. Wono entu mi enyina so wodi ni ba bia free wodi ni ba bia free Hello, we didn't baby free. Rabbi, dumanafo. Okay, Rabbi yetio. Abano. Go akabi bisa kada mane ba o behind die. Enta mane nem. Ma, the other man so woni say, ada kwa da mo ha, efi ankata na mo mane ndo. Enta mane woni ne ma because wa bele mu pa. Me da say Rabbi. Hello, we didn't baby free. Me pacho entie wo ho entisa wan hwa na me yi free so. We didn't baby free. Hello, we didn't baby free. Pacho ya frame Emos kwa kun minem kasa fi sakra unu. Okay, be ma yetio. Wadoro ma eno obana no kan fat. Na me say da bia ni ma wo me sa. Ya hu me tese papa na meme ko di e mane bi fast no. Titru emanu a me man do mo kotna kwa ye mudi o mo ye koko won se lady no kwa se o mudi ni enkutu juma eti yesremu a anamu bi ese mutuo na mo de boa oba no mututa na mo no I ensure we didn't baby free wono entu mi enya so twe ba pada bomode ane ma won sanka bi we didn't baby free Hello me pacho kasa entie wo ho kasa Hello, Mkasafi Kumase. Okay, yankwa kasa yetio. But the acquaintance of man, the Obana, fashion, in fact, and you cry, and yen. It is a India baby. None could be any time to get up one. That's say, we didn't baby free. We were talking about Peter. Okay, yankwa. Akoma efe. Because you are not a council 101 and the money and you cry. That's say, we didn't baby free. Hello. Okay, what about pada usisi na ya wo ba bema enemu san ya de odepoa anasa wo kofichira wote ya wo koko anasa pressure watenka enate ko ye stroke anasa ulcer watwe ba pada mesewa da wonya no bia try bi hwe wodi eso bi hwe na bedi wadanse ya kire me divine herbal center ye wo makrobusu ekuru junction ya ne de watwe ba pada ba Dr. J ese bema wo be meso ayetia wo pese mu yedru na yetenten Dr. J so bema obi ni nyina so beno no watwe ba pada kwalenak ewo mrom ashta Mr. Ba Fred Mensaba Saman ko tabia ba shop ewo adehye market eba ne pharmacy shop bia mo esanso watwe ba pada masanja tumunti wo kwa unsu ubenya bia no madi hu adanse frayan ewo 0551 22 82 81 0551 22 82 81 oja ne hyewa beba na je se ebibidromu samse no ene otwea haiba pada yemfa wei na fe yenkwa ya second story na wei po na wusu second story onua ubesu hello we didn't baby free Tama na nkuma bwa makasasi asanti jabo. Okay nana yankwa Maa Akos so ya di pa mesra papa no mo pamfamra kwanso na to so mienu ukọ ankafo hospital kekosu a ma bebre aware nti omo nya mental problem ti baba odi kwa de wo pom nti omo mfa no immediately and this I beg develop to hire year one we am here home that's papa panyame ensure afei yemfa ya second story no ento aso sesia ema yene yenua ba asam no areho Mama sawa ampa for brakatu. Mama. Apom to saying. Bra Facebook live says ya. Didn't ya me say asam na areho no. Sa wo ba Facebook live wa obeho. Wo bia ba yenkonya sisi ha. Ni amane dabre na watena so kama. Mama sawa ba ye no. Ya amane dabre. Ya amana konya ntena so. Die ti ni ya amana konya. Bra Facebook live Akoma 87.9 FM.
What's your radio? Who asam no America no. Enti wo dia wo phone ne kura wo a. Say we data kakra bi na bra fabra Facebook live Akoma 87.9 FM. Never share the America no. Obasewa Yanko YouTube Akoma 879 FM. Wait ida so beba YouTube and as a Facebook na yako. Yanko ba cho me das. Me ni me kunu na na ho. Kasa ba cho me ni me kunu na na ho. E friend akwasi apia. A na yete kwapra. Me be na akra ba ko ye ntem akra na e friend blessing. Na me adom ekunu asede bia se wo yema oba bia na me kunu yema me o ma hwe hia me ya me sha so aka no kre na 2013 Mr Friday no ma konye se na meti na me wo nine se de nipa bia wo bi enye se na wote ba chonye se na enye se na wote wonyame amma wo sei akwa amma me sei na me wo nine ko ba se de nipa nya akoba ni bi na 2013 Easter Friday nim efia na yatim na o matu abula ofie ho no mo sa Easter Friday nim na me koto amnanim ama me nyankopon ma me kunu akukudro mani yi me free amnanim de me ko hospital sa bre ekodo na de asia ne se ma chi spinal cord no ho aka te ma me fom nya ajojo amma katika scratch me mintimi nya hwe na nya se mpokura nyame mpa ya ade se na mitimi tena hwiche na nya se na nya kra na o hwe me kra na utimi se enye ye but nyame adom na mitimi tena hwiche enti be ma ne esuso mi mu a be 2 years obon ho modern se de ne kunu betumi aye bia enti abra 2 years ni mu no sansa asem na si foforo ni ntini me bisa bibia abusua no de mame me kunu nso so ye obi adwuma enti me ka kire ne se oye obi adwuma me so me da ho e ba wo ye ntem nti no enka won pe sika bi mpeka sa de be ya ebe boa ye condition na sisi a ye wo mu no ampa me kunu tie ye ama no kope kia bi kia dada bi etoye me kunu to ka no ano ka no na enye ode maame wo fakitoa ana na ode ye adwuma sansa na enye ntino e wo ho a na timi akwa aba me kunu nso so ye adwuma kakra sa enti no ebeba be mfie mienu no ana me kunu ka se obese ode akra na ko boarding school na me sansa akra ni so nya 3 years akra na so wo me maame ncha ya wo hwe na okọ school enti dia enti na ode akra na ko boarding school oga cham je se maama kwa ya ma na afa akra na ankwa ayalesa me pese bia me hia mo obeboa onye mame enti ekoye kama me nka okana maka de be ya ne se me bafom na me ma ne de akra no akọ timbisa ne se hefa na ode akra na ko senkran na me say bla fa ne ko kuma simpo ne so mo makwa ya wakutimi akọfa akra no ame mahu no se da nkran no ye adwuma nti se de be ya obeben akra ni ti no de ne ko ampa be ma ne de akra no ekọ ne me ma me ketua bi na de akra ne kwe tabra wa kọ no ka cha me ma me ketua ne se kọ na o mo kọ no de obehu bia on fa na ni hwe hwe ne wa amfa na no ama me ka nchele me ama mo ko duru ho no to obi ade akra ekọ boarding school mo kọ na mo kọ da afie bi mu ade che no mo kọ school mo kọ na mo ja me ma ne ma ofie ema me ma me ketua ne bisa asa de yemfa ne ma ne nkọ no so da bi yenkọ tabra mo kọ duru school me ma me ketua ne gina ho ma me me ye nana mi ni na me de be kọ no abra mo duru school mo kọ ro office mo ma me ketua ne gina abonten ana me kunu ne ma me ba ko bi ne girl bi ana mo ro school mo my friend is saying mpa che friend akwasi apia din a obi ade nim no ye mo friend odoye wo twi excavator galamsa ase de nipa mebre enim no ana omo ye enti mo ma nwanwane so mo wie office ho mo do onim de kosi wo ho no na mo pie ye so mo pie na me kunu ma ne 50 cedis on tambra kumase sa tam so na me da metimi abasofo ne dia na me wa sorry fie bi o kumase a friend Bishop J Wedu e ho na me da enti me nwane baaye no be ka na me sisa am se nyehye ma obi ade akra na ko school nti se ye board akra na ade ne kwa ka abaje madam me na mbo ba tai na ka me sorry am friend kra bisa se da akra na we de etie me me kro kon ya be 3 months ansa na ode madam no e na be ma me na ma friend madam no so ama madam na afafo ama me ba ne da se na ode me ba na koma obi ama me ne friend ma Sandra e won kra botia na kwa no so wa manya number nti be 2 years echi one me call from no odi matem na me so me ka bi kire no ade no odi watem odi matem o se me den na chesa me ye obata ma se na me ye yalefo
otimi ka ga chem say yalefo Oh. na me na atua me ka Oh, na was nti it e your friend bone na ye me ni ma ko ntia me da sa me da ba me kunu mo fra ne ma ne bone kura me ne kodi kokwa mu a nti na nipa e kwa me ko bi nipa e ba me ma bi na ma ka dem ni nyambe so oba na obeji na no kyerem te e hwa no mo na akoye se data mo kana maka sa nti me ko ba se ma Sandra na me te se me ba no won che me pe ne number metumi ene me ba na kasa be 2 years me ba no koye ma na me nte me ba ne nkada me kura afa number na ma me nti me soa ba koye fre ne nya ako na me nim kasa won me kuru ni kae na oje number na sa na me soa ne mum e de number no e ma me ama metumi afre ma me no na mpo ma me frɛ ma me no ma fa ne ize sɛ na me frɛ na ma me no e ma me ne akora ne kasa me frɛ ne kyɛ frɛ ma me no o se me wa sorry o frɛ na o se me wa market sa ma me ka kyerɛ ma me no so yɛ oba te sɛ me wa yɛ oba te sɛ me to fa ne so na wa me tibia yi mu na obi di ya na event me bo ne dua na ma me pepe wa ne mu fɛre me ka kyerɛ sɛ me bo ne dua ento ho no me ho me te da ho a na ma sa frɛ no wa ya me sa enti ada na me ne kasa se enna ne ba se ma me pa acho wo de fa me se wo ba na wo ya to no mesre wa da yo ba me so me ye be ma ne maame enya be me kunu onim maame ne ba bia e won kran wo enti se onim na e bia na ye ne mpana maame ana se onim ne ba bia me so me nim maame ne ba bia ti me ne maame ne kasa na maame ne ka ansa na maame ne de phone e ma me ba ne na di nkomo ma na da me ba ne je phone me ba blessing blessing every time say hwan ni me free hen me de say ade wa mo ko no ma de fie say na me ba ne ko no wo na ka be 2 months na onya 3 years e no mo de ne ko ye no de ne o mo de ne ko nya say ba cho 7 years ni oh me ba ni gina akwa me hu say me ba blessing ni gina han ma o mo fa ni phone ni bibia nkyere ma me enti abra me frɛ me ba no enti na me bo me homode me bo me homode sa akra ne be hu so ma me wo ha se ti ma Sandra ne ka kyerɛ me se kasa na me ne akra ne kasa no hwɛ na man ka kyerɛ me kuru se me fra ma me no the phone ne ma me ba no ai ma me ne no e kasa o the phone ne ma me ba no ma me ne no e kasa na me se mate nti na me wia me ho na me ne me ba na kasa ti first day me ba ne fra me ka se me fra me ba no so odi ni birthday nti me send ni ana me ta de ma ni je sa da no me plan ni nya sa da ne de da there ni je sa me nso so me ba bi sa me bibi na me send sa tam kwa na me ska na me send akwa ne 50 cedis ai ho ana ma fra akwa na ma na san kwa da shi me kwa na se na nsan po kra de me frɛ na ma me ne se me kuna ba be fa kra no every ho no ma me frɛ be ma no so ma me ne akra ne kasa ma 7 years ni o me de anya hwe ma me ble minti me biem me kanzo so a omo ya mo sa akra ne nyina obeba but minti me ntwen waja waware me ba cho fra me nsan bre me akɔhoma so so won mo se de wona de be kro but wode na no aka kyerɛ sɛ waja wa ma won kan but de wo ya ne kyerɛ sɛ waja me woni ne di nkomo mfie sɛ ni ma nkomod de se ebedi mpokura na ye me bae na me kofre no so obedi matem the last time ko di matem oni be 7 months ni eno no ka chem se 90 friends 90 me 90 bi da etie for bra Facebook live Akoma 87.9 FM na be hwe ye nua be ya ye ne no edi nkomo no very beautiful lady very oyetuntum ni tinwi me pesa me am describe na chewo wa be hwe ye nua ba na ye ne di nkomo ne ye ba ye bibisa no ye de ne pictures ebego so enye sein ye wo no enka be ma no nko hu nko sere pe nko ye ne wadi no wa ye ho ade mebo a enko hu ne se nko ye ne ho ade enye sein na no wote ye de ne pictures ye ne ho ade ne baba won pictures a wo gina ho ne nan ye adwuma ne bibia ye adwuma no wonte hwemo ne ye piano na ne bibia ye kama ne bibia ye correct o gina so full bodied woman ono gina so kama ye the video na oba ha no ubesu adi amame na shane so Daniel Ben Trading Center ye de Daniel ba mesha ba malaria fever typhoid jaundice honam ya honamre waposo wo de ye Daniel ba mesha Daniel to ne ba mesha oni moja wonu mu atwa wontumi ne die onamano ani so brew wontumi na ye Daniel ba mesha no be Dani natural ba capsules mema nko adro sisi ya de bema bomode na ne no be Daniel ba ointment fetwetwe wapo no waposo na wo hu sisi ho so Dani Prosta bema wo jo so twa mu
yadeɛ no mesɛ wada wo deɛ yɛ dane prosta all capsules hyɛne nso mesi aba Fred Mensa ba Samen ko heba pidanke ba adom chemical wɔ santase wobɛnya enro yi bi dane ba yɛ wɔ Ashton Room yɛne dane farmer ɛna ebofi pam ba madia na frayen ɛwɔ 0244 36 46 51 0244 36 46 51 na yeni nkomo Ernest Herbal Industry yede Ernest ointment aba stretch marks ebeko away pimples be free ho ebe mo yi na bodwe sense ambegu nantemu propro chicken pox anase eyam mpompo enka ewo nipadua no ankasa mu ti wo sha tade kra na wura timi ze bubon ekro ehonamani santa akoko eya na hwede no eya wo hene na wutiti eho a eya dandrofo ibu apampam na epa uchinyinfo yie wo ye kokko wo ye tuntumu Ernest ointment sabi nenya hwede ye sochen awake natural capsules ema ene memedro ukoficha wote ya watenka tekọ wodwonso awaya ase oba wode poi na hawo wonu atwa wontumi enidie awake natural capsules shane so ema me say wobenya bi o enkai wo cash drugland keso keba repair venture tinatedemo baseline pharmacy nisif machina fe rejoice kofodo ya gapsen pharmacy na fe night pharmacy drug right be no pharmacy wobenya bi enkoko wusko bi hillside and a BB pharmacy kaswa tribe of Judah kuma say Daniel ba Mr. ba calling na Kabme and a Kriske fra NSC energy awake natural capsules and a Ernest ointment nibi nebedi one dance fra 0276 537701 0276 537701 and 0245 079915 nama wonsa enkabi mami me sister fe akwaba obapa mama ko awon fedua kuyaba onsa no design ngura bi anodin papa mensa hampa tinso de echese en ye neja ye na ne kwan kwa na ye exchange na me hyira wo amen yenkwai yo abusuafo medam ase na mada obi bia waje bre ye wiei wo hwe akoma anase ba bia wo hwe ye bia no mechia obi bia tv bia wo hwe ye bia so no mechia wo na machia hwefo tiefo nyina na time with current stick enro wanwaso na ye dia ba dwa so Zahara enupa no ya esa nyare wabu anipa dodo na ye de bekoso abodawudo no ye mrei kosi se wo beto bie na boa wo ne de ye nyaka da bi da nti obi wo wa de bia wo hwe ye obetia no asere e bia ye kasam se de obesede ya wo ntaduro no ye nyaka ye mrei ye pese wo taduro na ye adwuma ma wo enti se wo tie ye ya na ententem so wafa phone no na waje numbers na wafre bia na ohia doctor na anu bia wotie bibi na ohia se bia ubisa sem bi wanti mi afa number no doctor number no 0246 348 334 0246 348 and says 0248 569 335 0248 569 Zahara meshane ni G capsules na enro ya hodo mienu ene sen ye no ba ko nya ba ko ye de capsules no ene no mesha no se de ya na de bia mama ko tena se a wodi ka bobo aduro ni ho akopisi se ye beba na migidi se obi ya da bia wa fidie da ha de wonim se de Zahara nro no ye nom no bia to na wonya nto obi nom ye na so ko to bi se sie ya ye nkyere wo nom wa be hunu se de abenom no mesha no any wunsuo ya wo de benom capsules ye mfansu kan se nsu a wonom ne da sachet water na vortic bi fa nom ye drink enti ya draw we no entantem so wonom ya na ya dwuma esan se ye nom ye no waka bomu enti se ye infections nko ade a eto ye furu no mu a eno na mama ko beka se che grenade e di se buyam na et infections na hwete e woni padua no mu e bi fa jonsom na e bi fa tie etiefim na ohu atimi aton tantem so edro we se wo kan me no nyina bom na se gonorrhea syphilis candida ena etete wa mesra wo mehya wo nansa kore mu wa awe mini betimi ayama wo awe se me kasa nansa wo be sha se hunhun susu ya mesra wada ne mu wa ena nupe wonum ya enai bi a wanom bi ade kye wanom bi
na nwumre se kyerɛ nwumre no ɛwɔ sɛ hunu sɛ sesanye bia ba wedie no mu ɛyɛ Zahara meshane ne G capsules no kwasɛm na sa de mu wa yɛdro na yɛtata hye papa bi na obi wɔ hɔ a wɔno ayɛ dro so wɔno bi da dabi wei de yɛ ne ankasa yanom wei de kyɛ sɛ ɛdro wei de yanom di wa danse ya metu me se manom a meze no ɛdro wei mi so mu a me bie so wɔhwɛ besa wo de tua ɛno ano no ɛsɛ minimini yɛ ti me nom a me nsuro no kwasɛm ɛyɛ dro no kwasɛm ano ɔden papa wo tie me na sa wo yɛ wɔ ba wate nka kɔfɔm ɛma na mate nka kɔfɔm no me kra de ana ha me so obi oba bi wo te awade ase wɔsɛ rate nka kɔfɔm ba wo te awade ase wate nka kɔfɔm asɛm wo ya no ɔden wini atenka yɛ nka ne ba bia ne besi den wagege nwa mena ba me de no kwasɛm atenka ne de wo yɛ ba wa afo bi wo sɛ de bi agina soɔ sɛ ahodwo run about ponko ahon ɛkyɛ sɛ atenka de bi agina so sɛ ba ma wo kwasɛm ɛno na bɛma wade na so mɛma no mu hia hwee no mu hia yɛ mpam enti wɔ ba ma tenka ne nkɔsoro ɛyɛ Zahara mesha ɛne ne G capsules baby no nom mesrɛ wada wono nom a ɛyɛ infections na ma tenka na te kɔfɔm a ɛkum infections no eti naturally sɛ de nyame bɔ wo a watenka wɔ bɛ wɔ mu a na akɔndɔ so ne bɛma bɛda no ɛno abɛba wo hia sɛ wokɔwe enua bi yɛsɛ de enua bi aba ɛne adeɛ ne yɛ regu infection ntɔfeka ho yɛ ni amode enuane na minim tɔfɛ no ɛsɛ Maa Akos ɔfɛ na ka ho Maa Akos atɔfɛ a odi bia na dabi o awusiafo media de minim yɛ Zahara meshane ne G capsules so no kwasɛm ono ma femfem wankasa ɛma no mote de meka na se eti pe bi nom na etumi emmoa oba wafichi ko ensisi so ɛnam sɛ dro we ba pemfo ntimi num bi nti no ɛnane moja nti no ba pemfo ntimi num eti sa wo yɛ oba na wonyem nko ade anum bi ma me na ne ɛbɛyɛ wɔ ne sɛ ɛnane moja no ya boso me yɛbɛse akɔ no enti clot na ya yi ba no ohu bi benna ne kama benna obi so okra dia ɛma o wonya ne menses so no onya ne menopause so no so onya ne menses ɛno ne asɛm no fibroid onum adro we ɛnane no ɛnane ne sɛ eja sɛ wodi japa to robem sa ne nane no ɛnane moja ne mane base minimum obi a ho sɛ de wo kan na fichi ko ɛte koi wa wo ne yensa wo pe bia waka okramoni ba ɔso mo ne anom pa wo dodo ɛna me ya na me se na me yensa de fa ne sɛ de be me kunu ma anya sa ma ho bia nka wo be ware bia ka me ho eti me pesa me wo bi ka ho 2 years ne menses mai kramoni ba pass ma me kanyankopon ne me dance ni me ntwa ntro asema mama ko kan ye na atwema dua be si asem so na me ma na dro we bi no mo ye Zahara meshane ne G no capsules no wono me ensa se ya ba ko se sa me ensa no ene wono mo ye emoja ne di so tata se wa wo wa ka ho ama na yefo no kwasa bia ne ye ka ne se ye nyamra de ye medada wo bia me ka se abaji wo sika koto aduro ne bi na se anya ma wa jato ye hawo na wa wo ta wo be sa koto bi ye ne ye duro we eye no kwasam hindi he ba me sha no eno na enie e ba ko pe we ne de ye mfa bibia anka we no ko e so na abenom na no na he tatahwe ni ntese kire yade enko a mama wo sugar diabetes no sugar level no wo soro malaria fever typhoid afei mama blood pressure wo soro obi wakra na ni soro wo fom o low blood pressure ne de no se ka ne ho no wote wo nkyɛn a owurebe papa ya na kyɛ sɛ ahomete titiri ne wone a wo honam no ɛyɛ saade munum aduro we bi hindi heba mesha enane moja no entini no no emantini no mu da ho entini no mu asisi ni ngene mu da ho na eno ne ya na keka bom entini no mu sisi a obenya sisi yade no kwasam enti obi a sabe wo honam bia na hindi no ta no bi okay na onum so ma didi papa enti ya no maka no ma hye no nso e de amaye obi a wontimi ni didi anya dro wei ba mu aye bo mama ko mamenya na menko Zahara man capsules edro beji watrema ya na nya kasate edro na kasa na eye papa enti chese me kasate tv ya obeto akoto ontonso a ye enti sa obetra wa ma yade adokoro amwate nka te kwa ma chese obi abaji wukuna
bema nso so a wonso so no kyesa ne ma nko ye bema na duro na mama so no ti na mo mema no so no wo nkoto bi num se ya ma so nkoto bi e ma obema nyina so na wo no oba ne da na ni age na se wo de wo se de bia betua ma obi abedia me de nya ma so me ton waduro obato akoto wo nton so a na wo ton so abeboa wo no kwasem Zahara Man capsules etiawa mema dru mema ni nyina muntungu so mon fom no sebra tom ya fa ye numbers nti jo 0246 348 334 0246 348 334 sa and a 0248 569 335 0248 569 335 Manuasi Ebro so ba bia benya bia to the whole Ghana pharmacy shop herbal shop wo de wo so wa nya bia kokewo kumasefo no wo krase kra brakewo ha do do bia enkranfo no so wo de wo so wa chia wa nya bi enya no kra nso ono wo so wa china wa nya bi onko kai shi drag lane ye no ahyeta ho benya bi okay me that's na ye be share ya chia doke mama okay enti yensan mra ye nua ba se wa so na enti sesei o pese be ma no ade akra ne bre wa na wo situation yi anade en die na hwehwe se be ma no nyema ba cho me be se me je me ba amene netina o me ha da ohun mi okumase na me ni akra ase na ohun me o me ha da okumase ha ma me no ma miska no fa akra no bo so ma akra no me hwe no boko o situation u betimi ahwe ade na bia be ma no wo hwehwe se bema no bema wahunu wo ba tem bi o ho apeso hu na o makwan abeba be holidays na onwa ne ho because of a condition me das na me penisa apa ka me ne na ka sa even kra afini mu nya akwa na me hunu ba akompa enka me pe ma ka o mfi enti se o ma hu oba no oba ye okay o ma yesen ba cha no ane me ba ko pe na odin be cheche ore no ebi ni ba bia biem me pa cho bra Facebook live oba ya de ne picture e ba beto so ya de to so no na me say bisa ne say wasedian ene ma ne call condition we mu na ya de ne picture ne to so ne wo efe na basa ne tuntum ne everything men can say very nice lady ne wiase nkyere ho ni pa kyere ye ho woni mu kyere mu asem na wutumi nante na wutumi kwa baabi a wo pa bia ne picture no ene ye de eto so no okay akua wona ye oba wo de beje wadwa osoro ya mo na mo ba enti di kan beje wadwa ye de ne foni no ato so ye nua ba ya wote wheelchair mu no oti wheelchair yi mu no ne foni ene ye de ato so no me be din aye me ho ade kakra ofi na ye oto obedin oba na amwa wonu ya na aye ho ade e wo fie enti ono ne picture ene da so no ne ye to ne ba ne din hwe wo de bra Facebook live akua ne ho ye areho fe bra Facebook live no ntisa YouTube very beautiful lady YouTube now so bra baby na won tsa na ye kama so sa mre ni wawo ama ya to ne badi yes ya ye ne ho ade aka ho enti na ebom ma wo that time he na wonim se we ba beto kama oba so no enti na wo se so atiefo ye mare ho wono apagya na ni no hwe ni mfoni ni no a me wo so wo hwe ni mfoni ni wo TV ne so afa na wo senator say se wa ya na ra ho wote wa wo kai bra na wutumi nante ene ade no ba cha an se obi a metumi koba me ma na me yepe ni me nwa ye odi machi bi me ode me poma be a me ko bia anka me a me yepe ni a metumi koba manka bi sumi nwa so na me a me yepe ni na beda ni akra Akoma FM agisi epeja wo se wo badware ye hwan na dware wo ba cha me na me dware wa na wo dware okay na na wo se dia na esi yankasa ma wo ye sei me ba cha ye fie na ye timu no kwapra omatu abula ewom enso na ama na omde nchansen akata so enti 2013 Easter Friday nim ana mekoto anopa wi anwumra enti yede
wehunu ne picture na ne bibia otumi nante ye na ade no afei ye de bra okoto amene yi mu na kan spinal cord na wabubuo no ye de video to ho ama wahwe ye de video no to ho na wahwe areho me patron ye de atoso no Facebook Akoma 87.9 FM ye twi no ba areho no kwasem ye boa no ama no afro sesei obia no otumi kobo hwe ne foni ne da so no ne nan na wo ho no wono a na betena ase na so enne ne life atimi asesa enti accident we see ye no fie sei ni Akoma FM na 9 years ya fa wono onante ya ye ne ho ade wo gina ho ye hye ne kawa ye ye ni bibia enne hwe show enipa wieye eye nyamempo enenne wose na nye o enne nyamempo ena ama na nidaso nyame na ama na nidaso sabre onua eye susu kasa na ebosti dodo eye susu kira wo ho dodo eye susu na wonim ne ye kina wo ma wo susu egua nyenum o kira mo nsam woni wo kira mo nsam susu hwe ofro ane ya ma ne so no ye kokuru no ninua ba ma na di na chi o ninua ba ma no wan ya de wate wo ba prense nyina oh bra Facebook live Akoma 87.9 FM bra Facebook me pesa wo ba ekwi aka bibi mam na me raho me pesa obi ade na bi behwe bi wo de wa bra behwe we o chene to ase wo fom nan no se ni efom ni nyina asai se efom ni nyina asai wontumi emfa bi nsisi ho ana wakase wono amu pra no obetumi awiawia so wontumi nwia so enti je se wo sesa ne nan na asiesie ni nyina o se egu ho kwa ewu na egu ho kwa bra Facebook behwe bra ntumi nya ne ho hwe enti je se wono asesa ne nan no a na wo twi ne to ne wo fom na wo twi ne to wo fom enti ya we nyina ayesua de o wo bi nim kina o unim kina mu asam so srefo nim na wie ye dabi unim wo kina mu asam na wo nim se eda sei wo betra reach o se Easter na wo nim da ya tu abula da ho wonim se wo kwa kwoshem na wonim se wontumi nante na wonim se wontumi nyina ho bie na wonim se na wo betena wi mu na wonim se ne bra betumi apagya no na wonim se obi na betam na ko adwaye na ne ba kro be da huhurum because say de o si eta ho na wontumi hunu de wonya ne ho sabebie ono an but odware a wotena ho wotena kwanya so oyadai Macha me for so epeja me muta. Aya kasagu me for so tena kunwa so. Ebra wo to amene mu no eyadan no mbehu ne mu wapa. Me bacha ne mu wapa. Satam no na yadum light into sansa na ye Easter Friday no ma ya dwane magazine for boys amene me ku free no oya dwuma ho. Asa na okotwi excavator nti na omunya ho. But na obi asuro so obesim. Nti nyame fa me kunu so ma na kokudro e ma ne simu. You ha eti for enti say be ma no so all worry wo so worry wo won kai na wabusia waka na wabusia fo so akọ be ma na busia fo akọ bi so mo say na oye wo ma cha omonko eye me na me frɛ ne bra ba ko kumase ye oye sofo I got trying to say me bonu dwan say me bass your first day me ka say me kan so ma me 2000 say me fan start me ka say me container but won fi me na me yes me bodua da busuafo adas nti ma mensemo e ba ho no mokra e bedi matem ene me ma me munya e kon wo de ya won so na kai nti me kunu pani kodu fie me frɛ no e ka kire ne say ompa ma ase a chew e ma me ompa ma ase a chew ma me na ye yaw ene ma me e de yes ano yaw na be manager how many years ma me de mani hu me kura ni de be 6 years ni abra obefa akura no ko school mu no na ka no be so sa fa kwati kwai koton kia na no kura ko be bia be wa mat na kwadwuma ba akwa na kura amponya
intense se na ekọ na obeso okofa enti nyankopon so hu ntokwa akọ awurade onko bi ma nipa na one ne kọtọ ka wo no mo ye plan ba akọ that day the pressure seems so me fa ka ne pipes ne mbra na onko ye change of ownership mame enti me ma ho me tonti me nim de wo ma me pressure say me fa pipes no embra enti me amfi no enti ono ahwe ya de na enye yi no akra ka chem se ka no me nton de ka mpacho na ye ka ya ton 5000 ma ko ne ya pakesi wo na enye na se nkoma enti me kunu ka sa me nton kia no ya no wa block o la be wan ya akra na wonte na no ne kasa na block no kra so no block o ti abra me ton ka 5000 me phone so no mistake am ya sa ma ko enya me aso ma telefone me sa da ko so fofo sa me pe ma yaresa a so fo no kuma se he ya ampo me de kwa na me pre oju sika na di na pele sa me ho beto bibia nsi ma ko enti mani bam ho se nya show bi wa kwa ya won se ya na wote enso wote enti me ye bibi me nsa wo adwe no ho ti mpese me ye bibi me frɛ me kuna ma akɔ adi atam ne di asɛm me na me tis ka kɔtɔ yare ne ma me ho me kuro sɛ maton ka no di amefa na yɛ so yɛsi 4 bedroom toilet and bath ndoka na kitchen na ho ka jam sɛ maton ka no 5,000 amefa na me mani na so sɛ yɛsi dan bi na me se mate na o ma be ma ne hunu sɛ woton ba choma akɔ me ntwa ntro da ɛyɛ ona be ka kyerɛ me abra na me da bishop J wide ho no ho mu na odwane gya me sɛ abra me free ɛhɔ no mo no a block me ti man kla no onim sɛ mini hɔ no mo enti okosi machi ɔkɔɔ no na mini hɔ asa no ɔba yɛ krom sɛ abra ɔba yɛ krom obehu sɛ ka na asa isi hɔ ana beka sɛ ya mpanti menton kan na me ton 5,000 okay enti woni be ma no ware mfie sɛ ansa na kwanhia wezi no ma ware mfie be sɛ ya twempra okakra wa ya me ho ade 2012 no te 2013 Akoma FM enti sɛ sɛ be ma no be ware o ware o ma wu no me ba chan na fe wo ba no nso o ma kwan na me be sɛ me adwuma wa wale ne ma akɔ nya sɛ me twa wa no menya de so obe ope me because one wale me biem na no kasa kura na me hu no be say wokita nso kura de ma me kura mesuro because obi a man fa sense su me menya agide wo ne mu na wo ye me say no nti yes nti ma kwa ware ne de menyini so no abokura ope dada nti wa moa me na menya adwuma na me hu me ba okay omo a scanner fa ye adwuma na wo san hu no oba no enka na be ma na ma reasons ti am person obehu oba me ba cha on kai okay me da say Pastor Julius momra na momaji adwa emame na yenhwe se benya be ma no na ye ne de nkomo enti Alaska Star Enterprise your original wallpapers papa hifie wallpaper ebecha de ama wo enhua na enfade designs ne colors no ejina mo no bomodia na ema ko Alaska Star Enterprise ho na chese mo so koje original wallpapers no ebe me so wo kwa eduma akopɛ wallpaper no obi ka kyerɛ wo se ebi ni kwoto a wo se da bi ba bia wonim se original wallpapers to no ye Alaska ye wo Mrs. Anoche Plaza ho Mrs. Anoche Plaza ye be Prudential Plaza bomodia na free Alaska e was 055 4114878 055 4114878 Top Herbal Clinic yeah health screening nyame ya demo 1st and 2nd April yeah screening pa health screening emu obi anyine ho efri mu ebekoso e wo Top Herbal Clinic ya monte so South Junction ya ben Parks and Gardens and afa so Water Works Kumase na shane so ma me wo ba obeba be share doctors for bebre hepatitis B lab test we sugar level no we sugar test ya be ya typhoid sickle cell and afa low sperm count wa ya se pelvis scan ni na ye yobi e wo ho body fat and asa cholesterol wakuma edie ben na opese wode mema mo pa wo oba wo pa wo massage therapy wo ba ye ni na bi e wo Top Herbal Clinic enu nti ensaibre ye wo pharmacy so ye to nura ye kama na ne bo so eda fomo you have no call credit in your MTN account. Okay. And he said, Equasi ya no 0244373895 0244373895 na fe ya sign try enya bema no ebiem na efre Top Herbal ni eni komo Royal Jopak National Clinic e shane so ma me sente shewa bomodia na e shane so ema me na ekoho. Hello. Yes, madam.
Okay, Benana, wo yire ne sewa. Yo, na sewa si one wade moti ho boni bia mai wanya nkwanhia wagya mu wo baba ko so de ne becheche ne wure so a akrai o mani hu no aya no kra yaso wa adwumam maye nchemu kakra bi na ya hia to aso Pacho en akra no o akra o menche akra adan na wo mani hu no at least o de ne becheche ne wure Pacho oyare ani say ebusu ni so ma mehebe bia fra no wono no ayare won ka safa akra ne bre no nemo mpachesa ne ba enka wo ma kwan a ana weekend bi wodi na fa wa be wo hwe ne banim na wo sign de ne ko enye se one ne bet na para me pacho na me ntimi fa ne maaye no ade ntira won ntimi nso ma busu ni ba akokra na nka o ma mehwe akra no mebo busuani ne mmara emehwa akwara no anase busuani ne mo mehwa akwara no abusuani ne betimi ne na ba akwara no abusuani betimi na ba dabi bema se wa wonim se wo yire ne condition se de etie what na ka mu mmara nkra mehwa akwara no ne situation won sign mmara madam ya mitio madam uti mitio ekwa na busu afọ de ma fa so na wona me ka sa asem we no ekwan ba na busuani wa fa so again ekwan o de ma fa so na busu afọ ko me de ma fa so no akra me fa akra na me wi ana me ni busuani na e de akra no ko e ba jo so ho a oti o wa ha ana me say me fa akra na mai me boa ana ti busuani na me ne ko e on so ma no on ko se o akra no ho ana sa akra ni ho eti se wa no ni abusuafo dabi o se wa no na epe ne ba hwe no mebo me say oyare se wa yare me boa oyare me na me say me dia akra ne ba ai me say akra ne mai eti the whole family no you be so ma no ko e say akra no meba o se wa no yare yen ka se fa akra no bre no se wa na mebo se wa no na epe akra na hwe na na se ne busuani se wa no na ye mother enti de kan say o de yenim de se wa ne me pa ho chao yenim de se wa no wo ye so ho enti ma ye hunu yawudie ma ye hunu kwan ya omode wa fa so na ye hu de enti a wo ye de wo ye mara me pa cho akra no o pese o hunu sisi am no akra enye me na me pese me hu no akra no nye me ba pese o hunu na omra ade na won tumi fa akra ne ma na bia o ma me hwere me ndabi wodi na twa wodi na ba waso ne nsa woni ne birthday ko ma wasan ya fa wade ko ade na si kwan me pa cho wa kan me de ne ba why okay ya shwanim so de ne beba da ben na betimi de na ba ne nyina ya hunu bie madam me ya juma o dise me nya off o number ni me so susu kasa o me nua be ma madam me ya juma me pa cho susu kasa susu asa wutu chick me pa cho me ba asa kasa na asa wo buafu na ne me kasa asa wutu chick me pa cho eya so ye nyina ya hwehwe enti na me bisa se wo so de ne beba na me bisa se da ben na wo betumi de na ba eya question ana me say so o number ni me ayed when you me wi am de me personal phone e be free obi ejuma na me ye o na me ka se me wi am me de me cell phone be free o ada me nya off no let's rock as madam fe de manya off ntino e pese me de akwa ne ba okay wo de yan fence ya ye wi a ye be din komo ni ahwe yawudie no a e wo ho no ene ne ka ho because areho me areho Pastor Julius Akwaba mama Joso Evangelist Akwaba yeah na mama Pastor Julius ye ni kan hwe your first story no Teresa and Elder mama da say ye chia ye tiefo nyina Teresa and Elder I think say kwan o maware ne fa so a e course so ne kwan a abrante ne na fa so no me gidi say abrante na kasa fight obe kasa but not until so obe kasa no yentimi mu obi fo na yentimi mu obi bem free say Teresa de waka nsem bebre anka gina Teresa ansem no so a enka be ma ne ebedi fo but e bi ya na bibi nso ho because Teresa nka say mu no o de ni pedua ye koko ene ade but man no krepe wo ni say omo a eware e de omo kwa kurase kodo afuo omo ware de omo kwa kurase kodo afuo ni sane no kwasem say ya na ma na brewu papa ku adwuma nka sane mama e ye wede ye ne ye de ye sabi say ya hodende a obeye bewie no
anto kwase koko no so no wa brew ni pedua man kasa enti mama nka meme de ne se ye me ne oba na kwakodo koko fu de bia nka mema de se bio se mo latest for mobile de mo se me ya na me enti ka ye de any problem bi ma na bo so for ya start ya ho se sa na mo de be enti ka oni mi kodo koko fu mama wanya oba on de na ready na aye tum a so be wa na ananka koko ne ye nche na o de family de mama na so fa o de ba we de wu tu kwakwase abrochire no koko fu na da no ana wa ma de ko se kam ana ono na oso nkope bebe ntina ana ono nkope bebe ntina ma ode oma akoma wo ma me na ono akwa nkran ohu mo kira kwan ebasa ya na ya wodi wo kire ba me mpesa meje Teresa asem na die ya twe fia da because o se Friday o be kasa Friday ne de oni akasa de ne picture ne bibia ya to so fi ho enti me de me mesere no omre no me kirem say ya mpasa de se Teresa kire mu ya de ya na ya tunufo na aboa no say nya mpa nso a ye de yi ato yi second story yare ya mama ne mo nyum se wa mo bra ne fi yare obi be nya nso a mama ne fi yare Obapa Christy ama me no wan se ma ne tibia de bia me ka se awurade ma enye se wa problem ina eye me de na mum awurade ma ne mpare yen fi se eye ade ba ko so fu eye wiase o aba eye anifra yare ene sabi bugu yare eye nioma mienu a o mama eye wiase papa ni titiri usi e de wo kra de a ya eno die na se wa bo life suddenly one shabe ma drew oh ya na eya because nioma mienu na mpesa me kan se wa issue no efie na o motu sa amena na wo mu no menim se ye o mu afie o se ye mo ko han yo se edin o se no mo amena eye death trap o se ye tu so no ama ti ye de enchancy dan na krusu keke just like that bebre nya sa de bebre wu wa rent di he ye kroma no sabio sabi jimi kum ye ncha bayo common sense tell you say matu so ade obetim kum nipa enti say nso na ma mensa ya de no na me level from ho if say ye nipa arefi wo ho ye nipa biribi ku na obi ku apam no di ni ka obeda mu say afi na akwadire say efi ro tu amena aha na otu no I mean anyoma bi wo yesu say yesu ya dwene no no pato o se ni pedua adwene mu omra ni pedua na brebe bi ne nyansa na ya nyusu no hwede obi ni pedua na anya onu fiewura amana ne ma ena ya say onu fiewura na ne ma me yesho se kasa bi ka amana no ya kata so aso me no o kasa se bi kwa se wate bi akura si ekire enya kire obi komkwa no na se di mfie bi ne nabi ansa na o kokuri so ana ne ye ho sa ade ne ye ho sa mama ye to so mienu no se issues bi say eba wawari ma ana maka say ye mompa essence fi say ye nioma mienu ho mama awire ho sem ewum no say say wa hwe ya na wo ya akondem be ma no ana wa hwe so na wo ya blame oba no che say oba no ya ode be ye nioma bebre wa hwe obe blame no say ana sabi ya afo oni kokko say wa hwan aso na bi atebia na wo na ma na ye nioma bia emfata ana so hwe so obe blame be ma no na so ebi so be ma tebia bi wo wuro be ma no make statement say aden na memfa no nkoe no obi anso my mama sa statement we ye kase ye dikodu a ensem wo statement ni no aburo apem ensem wom oh because somebody na baba kwa me busuani na koye ana memfa ne ma senka akra ne ma me hunu no obi wo busuam me so be wa no nyesa bi kwa me ne twempla me be wa enti ko obi wo busuani wo be twa se wa na okuru be fa akra di kwa wo fa se wesi di eche kwa se ne onya mfa no me yanko pele kira kwan na bia me onso ko we na nimbi obi ntimi ntu sa na mo biribi wo ho oh na aya no na akwati say ase ye bo bra ye du baby no and aya me da say ma o kan o ka cha again say na me sure say wotimi aka no kura on say o sha say o kan no kura say e ba ye no be ma ne bon ho mo bia mama say bo ma wo sika and wo ye sika ni a me no sure say kasa bi kwa pe baby di ti afa na edu baby hia na ho kire nti mama ho betu na mo emfata akiri na bo so wa yemfom so enti yemlemu be ma no and yemlemu oba no so nya me aduma be ma no o se ode akwa no be ba ye hwe ni akoma mu nsem for se abedi ha eye between ya ne ono be ma no for now say ya odi bi o chase anasa busan for na ni biribi a
Amaya Swente, Meda say Royal Joe Park Natural Clinic in Yabano, Royal Joe Park, they were the poor, Waba Waku de Puanam Crono, Royal Joe Park Natural Clinic, asthma, fever, and when Numunka, diabetes, what on 17th, Diabon, dear, and now say, what dear Moon says some will be Bomodiana Royal Joe Park Natural Clinic. Yawa Angunaga Jenny, I just you, Yabang, such a Dumasi Rabbi 0541 407586 0541 407586 Beaver Dental Clinic make am forward the amount Beaver yen Bomodian Nebra Beaver Dental Clinic you now when him was say Ebian episode to share and now was son of Afefe ho opasi shedding in our mouth kama who was simu hawa a Beaver Dental Clinic when yakaka Beaver Dental Clinic na enkai airport residential area yaben airport view hotel Kumasi ahojo insha yeso ya ne balance edition mo Kumasi number near Freyan na Ebra 0593 834217 0593 834217 and 0540 124200 and cry DNA 0540 124200 Kumasi ahojo insha yeso de no wo ba ya de bosumi yesi ho a endo no promotion ti ubani ama special package and na ye de amount ti bomadi na bra na Osbar Limited yen na ye be ma block papa na odi akwakosi wudan no e ma obi enkoto cement so nkotwa blocks ma wuni wo no wo be ba no de half etwa afa wudan no esiwa na eno a efurofuro because cement anko anwenim na Osbar Limited de ye wo blocks no inches ni nyina before 5 6 and a solid and hollow block and na ye wo ewo ho ebi stone sankasa and na ebi ye quarry dust and a cement enu nti bra ya anwea enka ho ye wakase ye ne mosque no ene de ehwene mo Kumasi ne importa mo wo ba ye de bekwa akogya free ye nyehwe fra ye 0244 377612 0244 377612 and na Osborne Garage and Motors so ye woda kwadwom ye ne Despite House no ene di ehwene mo ka bia wo pa bia no wo benya bi ewo eye garage Osborne Garage and Motors wo na ye wo electronic shop and so ewo adum ensuase electrical appliances bia wo pa bia no eno so benya bi friend 0240 403247 agree Marco your first story media afutuo na mede ma obey on hwe ne ho yiye on na ema hunu se na nipa bia hunu se aware bibia etumisim aware bibia etumisi enti se esi a hu gina sei because hamre ya wadwene no broken heart ya nanse ye bi kire me na nya asam ketwa wadwene nyina yo he ade gutagura no eja to ho na wo kan asama ne nam baabi wo ye we ya na ye se basa wo wani so asa wo hwa ade asa wo hwa ade asa wani hwe obi na nso hu no na da soro baabi enye easy nanso bibia etumisi wiase samre nkola nnum wo ye wo moden anti samre wo 9 years ni o sesei na wo tika mu kura wo hu no wi wo tika mu age se wo ma me na be control se akola aketowa dada nyina enti wo ba be wu agya nkola ne so wo ho ana samre be me 9 years o se wo hu se emu keka wo die wo be frɛ me be ma wo ka cho se o tin se emu keka wo no wo ba be frɛ me it means emu keka wo no wo mpɛ so obeba be tenem wo hia wo biem enti dia de na wo ya ma wo ni padua enti wo be wu ana a wo ye adwuma wo obi manso wo wo fa aboka e de waduru ba bi se kone ko ye adwuma ne didi ma wo mabidi wo gina wa na bo ada wo ka kira wo se wo nya ba ma afa na mafa wo ba e na wo de ayi gina wa na ka be fa wo nan so onyame ehu mo bo a anka hwe anka wo nan nyina tete afiri ho eno so ka ba ye ne dai na mpanimfo se wo nan twetwa ho mpo ena wo se wontumi nante yie na abubu no so eno so wo ba ye ne dai enti mesire mi nua bai on hye ne ho den na from day one ne maame mu ye mistake aware na wo ko ye no omu jai ne saa no ba ye ne ho ade abai man ka ho obai man ka ho ontu kwan onko ba bia entuma ma edua David
na kramofo de ko mo behwe nanim elder be ware wono ni ayi na se awade na se asofo be na G2 musa 40 days ansana elder be fa na yiri akọ eno so kra na ne maame oh saa niama no eya moma ye nhwe yie saa no moma ye nhwe yie panimfo aye wo mu na ye nhwe nioma ye ne yedi kan sa ware no ansana ya wura mu etimi de metumi nua baafo onhwe na brabo yie ye besi ne so a anka ye hye ne ma na won hye ne ho den na won hwe ne ma eyie na mom papa Spain so ne be ka wosi nyame ya do mafiada enti se wo mpa ade a wo mpa de na wo mpa ye ho asede ye fesi ho jaini si ho ye de sese wo ye ma no na so munyo no na obi antena ne baabi na ono soso ne kan ye saa mre wo benya wo bi soso a ono soso betiti mu ama no o se ya na ye na kono aya na emu keka no enti keka mu so de ya what as ye ade ne ye de nzuo ye no de nipadua ye ye Mama sewa mako areho areho nemom yewra asem a oka ne sesi a no waye bi na nso wonya nwie ye wonya nwie kra ade a mera akọ ne se na se wono soso obetumi ama na busua de na ba ho na wababa behwe no wonim oyidi situation Akoma ofri ebulam na wo awusi mu na akofa ne baaye enti se wotumi nante a ana wotumi keka ne ho a ankanya obi na ebeka o wo bowura busua mu a yesi abusua ebia ne baabi esie wo bowura mu a ebomutu obia ne di baabi esie anka wono amu betumi asole se ne fence na wo ware no na ne nan twetwea ho oye wo ba kama wo sisi de wo sie oye de sese wo ye no anka wo beba ho aba behwe na ade na nso yesi awrecheche ye fa ne nipa ho se wo mpa no kura anka sansi asiniye o se nka mekunu mehwe me anka wo fo ne nipa mehwe me kakra onso me bemu mfa ne mra me na mani hunu me ba no no fa na ade nye de enko eti se wodi yawo anabusua di yawo ne ye beka bibi kire wa enya wo yere enya wo yere busande busia eya wo yere enya wo yere inti hwe wo yere situation wo wom ne su sa mrefa boa no na inti na yese esu beba areho beba na nso ode ne ho befam ne kunu ne de ne nyina ye bomasu oba akasa amre nki ehuru dwa so ka wote ho ne ho oye de wo twa ne ho koba ne kunu obeba be pega no oba be pepa na he mama no ba be pepa ne to ama no bra be ye bi adana ya mama yes me da say 7-bedroom house I was trade ya ene ya ton 7-bedroom house ya kama say I was trade Santa so boase kwante pono so ho kitchen washroom compound 24/7 ensure ho sliding doors any windows na garage e wo ho Mr. Friend 0540 36 83 62 0540 36 83 62 Waterfalls Drilling Enterprise ensukwama ensupa emam enkwa enuti bra Waterfalls na yentu unsuo no wabra no ma yentu ema no anya asembia ewo ho baro new site ye na ye bia ba clinic ene wabro sam kromu ye drilling expert enunti free Waterfalls ewo 0246 265707 0246 265707 care for so travel and tour and recruitment agency yedu etu kwan akoba bia wo pese yedu tu kwan bia emfa wo sika nkoguru wo bi so mane nyini mu ani so nte nwan Kumase emna high tension e wana care for so friend 0278 902965 0278 902965 evangelist mame asem no enen 7 million nya Akoma 87 million mame mfa free second story no me kasa kire me nua ba ma kwesi awie yi se wo yere hye story na se no o kanfo pa de be ma be ye bia why ade ene ye ka no aho kire na ma defender hye no ho aho kire bo na ye bo no sa no 87.9 bo na aho kire bi be ba na ongo aba me kasa brasa ongo ni de enko Nigeria for no so aha but I aho kire na ma nipa ye de ensese wo ye aho kire nya nkwan wo wura sa tibia we mu Abraham kura na ye nyina ye gya no no ese wo ye gidifo nyina agya fe ba bia aho kire de ne kosie aho kire ma ne bie na no ka kire wo yene se wo ye minu aba na ni tua pa na jo no wo yene ko ni nu aba na Abraham eti masa akwase apia
why ye be yebesro why ye be na mum hwe wo yere situation kai tama no gira wana reka wo hye ne sam shatare white nation e said o say ni ti e no ofin famfom enye sister in pe and said no ofin famfom ba bia wo wadu yo se be na wo betatra ho aye dan le du bra me ne be da kora na nyare nka bia e no bara nyo no no ko gira sa situation no kai fia na mutim na hwe akwala na abedi wo ho no ne bra be hwe maami okay unware no bi enforce se ware no but so far as wunya njai ne die o si ben fiansie ni wo hu da chopo ni kura mi ni se bi ba se bi ma wakan na wunya no wo mo na kwoma wo ne ne na kwasi situation we die wo pa me first excavator wo wiase nyina mawo wo brain si wo ye da ma yem first excavator wo wiase nyina afa mawo se wa ma me pagali chaw ensi wo ye da jini na hunu nyansa sometimes ni bebo okasa sa no ofa ne ho adi ofisa wa wie wo nkra na mo ye obi adwuma wo di agro ebe yi wadi wo ko ba bi ebe di wachi sa because oba no osu enyo na de ho ko gina ho da bi wasa be fa de ba ko na be boa no enke bia na na akua fensio ebrem na kakole afa bre no ora chi ne wre wa bu na bre no su wo wia wo sa ka Akoma say na me fa ne man to oni busuani bia e de enko na busuani de aye wunti a wo de hu treatment ma kwale nja ko si apia adwene hu mienu okay wo sumie okay ene for treaty so na wo di agro o te form sa no asem bi obeka bi ebedi wachi okay wo de yaw e kasa wo benu hu so ba wiase okay na se ne maame ne papa nso ti a awofo amowo akosi apia obi ba na ode na gina wo sa no ye be sra mo ya batai mon fra mo ba nam ne nkasa wo ade threaten mo se obebodua no de na busu wadase o tana mo ye so na mo di agro be ye sister ya broken heart achi no ye be sra no on gather pieces no okay achi ane mui on fa ne se elder wawu so obeka se fiada wu so on ka se fiada ma Kristo ni hwiase ya edin so obesori bi Akoma FM but the elder duru no watra be careful waduru watch out se nipa brabo tra be careful no do watch out wa asem bia no ka befa wonim Bible from Genesis to Revelation wo kan bia wodi bia be yi wa no enti wo fa ho agene se de ade na du no fa ne se wo wu na pa kwa be fa so age wo ma na show pa 87.9 you know what flash ni se de odi toilet to toilet flash ni free wagin nipa sa wonyi nipa ho hwe treatment odo afa so to the sense nyanya me na ya wadoma nka wo nan arabu mam mama se wupra na wo fie wura no nya papa ya di bia ba Ghana bebre huna mane so no enti ya besre eda wo si fiada be ye de sesa wo ye ukura Bible wo gira sori ani na wo do obi ba na onya broken heart no na wo de broken be manya broken heart ehun chen ba wo de da kwa mu twa okay nyame shama papa Dr. Fokwe ba clinic ni ye kanfo no e de amamo clinic we ye papa me se wada hama ne de se yade ho diabetes physio wabubu egumpem ju so twam yade na hepatitis B C be ma wo pa wo ba wo pa wo waton 17 time ana se wo wade na ye basa wo wade so ebia na adwumamo yi ene wo ba na adwumamu no su fie no pa ba bia fa chlamydia na de wunya Dr. Foko Herbal Clinic ye wo pechi number 1 obuase kwante ponso ekwasiada efiada 8 a.m. to 5 p.m. and ye adwuma fra doctor I was 0242 155 935 0242 155 935 Lifestyle Reform Health Clinic Dr. Stephen Asiedu was say one de ye diagnose wie ansa na ye treat you ti ye de fidation peduane mu ne ehunu say yade 1 2 3 and na ha wo ansa na ma wanu aduro ye diagnose wa da bi da ye ma waduro ye mpesa obesade wo yade na kwaba enti wa ye mre wo mpam anampo oba ne be ma mopa wo menstrual problem enemu say yade liver ne kidney yade prostate yade ulcer sciatica o pressure cholesterol diabetes a Lifestyle Reform Clinic Dr. Stephen Asiedu wo wonim dia papa enu ti brane sa yade yenu de be mamu anom no organic chemical bia enim ye wo Kumasi Abrepo
Pentecost School Junction, Kumase Abrepo, Pentecost School Junction, Kwasiada to Fiada, and Juma Frayan, Ewo 0502 412975 0502 412975. Just a woman, or Bankwadia. Wo ebeto ayona pharmacy area wo mo ena so phone in segment no enwoka wo sisi wa person na ye oya ukotodwe kra na ebutu so no ojwenye onom capsules no aye impressor capsules no na the oil na twitwi fa ko a eho eye wo ya no bomode na fra ayona e wo 0243 123 224 0243 123 224 atiefo ye kodi nkomo aba ye ba yɛbɛkɔ ahoma ne so amoakyerɛ wadwe mene yɛbɛma mama aha yɛnya bɔkɔ deɛ nyame adom bia ɛnɛ yɛfa hene ɛnɛ yɛwura time ɛba center so yɛ ɛnɛ awia yi ɛhɔ ɛne yɛde apɔmuden ho asɛm no nyinaa ɛfiri ɛde aba ɛnam sɛ aberɛ biara no yɛhyia a na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ nsɛmdɛ ɛne yɛde ma obi biara ɛnam sɛ apɔmuden deɛ ɛyɛ sɛ wowɔ hɔ na wowɔ apɔmuden ɛkita hɔ a anokwasɛm sɛ bibia ni hɔ no ma wontimi ɛnyɛ ɛwɔ asase yi so ɛno nti ɛna yɛsrɛ obi bia sɛ aberɛ bi a wowɔ hɔ bia bɛhu nsakyerɛ anaasɛ nneɔma bi nkɔ yi wɔ nipadua mu no ɛntena so ɛma ne ma mɛyɛ haw ɛmfa ama nipadua no aberɛ bia no hwɛ sɛ wobɛtu anammɔ ntɛntɛm na watumi anya adu pa a yɛfrɛ no time herbal mixture na wo nso watumi anonom bie na atumi nso aboa asiesie aberɛ ne aberɛ no na mo ahoɔden no nso atumi asipi asita de ama wo ɛnɛ yi no time herbal mixture aduro no ɛwɔ adwama nyinaa so wodu ani kyerɛ mu drug store pharmacy herbal shop lances chemical shop biribi ɛtɔn aduro no biribi ɛtu ndo tɔn a wo nsa bɛtumi aka time herbal mixture aduro no bi na atumi aboa wo asiesie a mo apɔmuden no nso atumi akɔsoro anokwasɛm sɛ ebia na pɛ sɛ ɔfrɛ yɛn wotumi atwetwe nkɔmmɔ wopɛnkyerɛmu bi wonti biribi ase a na wakae ahyɛ no so sɛ time herbal center yɛ nama no sɛdeɛ anim dada no 0244 417 669 0244 417 669 sɛ wofrɛ time herbal center yɛbɛgye wo fɛ so yɛareɛ yɛ ade a ɛyɛ yie papaapa no kwasɛm sɛ ewiase mu so obi bɛnya wo a anaasɛ obi bɛteetew a na ɛyɛ yareɛ da bia meka sɛ enipa ahoɔden sɛ dɛn a sɛ yareɛ ba wo so a na wakɔakɔyɛ abofra ɛnam sɛ yareɛ bɛtumi ama ɔkwabrane paa sɛbe na wɔda faako a wɔntumi ɛnka no ho ne nyinaa ne yɛ yareɛ nsunsuasoɔ bɔne a ɛde berɛ nipadua no ɛno nti yɛwɔ yareɛ no pii ɛwɔ asase yi so a ebi ane yɛte ho asɛm anaasɛ yɛte ne din a na obi apɛ baabi agyina ɛnam sɛ nim sɛ saa yareɛ no deɛ ɛba wo so a ɛnkyɛ na ɛyi wo nkwa ɛde afiri asase yi so nanso yareɛ no pii wɔ hɔ a ɛne deɛ ne yɛ na ɛnam asase yi so ne yɛkɔba na ɛka nipadua no ho anokwasɛm sɛ nkanka ne yɛwɔ abibire mu hanom no saa yareɛ no ɛka yɛ ho nanso saa yareɛ no de yɛnya yie paa ɛnam sɛ ɛbɛn yɛn nti no ɛma yɛntimi ɛhu sɛ ɔno ɛna ɛtete anaasɛ ɛno no ɛha yɛn yie paa ɛwɔ asase yi so yareɛ baako ɛtete nipa anaasɛ ɛha yɛn paa wɔ abibire mu hanom no ɛyɛ ɛtiridi yareɛ anaasɛ malaria fever saa yareɛ no bɛtumi ahaw ɛbɛtumi ateetew ɛbɛtumi ama sɛbe nipa mpempem ɛna ahwerɛ ɔmo nkwa within 1 minute nanso nipa dodoɔ na ɛmfa wɔ ɔmo adwene ɛnsi so sɛ yareɛ wei ɛyare kɔdi awuo nanso ɛnɛ mpɛ sɛ metwe mo adwene si so sɛ wɔ hɔ na sɛ tiridi yareɛ ba wo nipadua so tiridi yareɛ kyew na sɛ woanhwɛ yi a onuadɔfo bɛtumi ahwere wo nkwa wɔ aberɛ a w'ani ɛnda ɛno nti na mɛka kyɛw sɛ aberɛ bi a wobɛhu nsakyerɛeɛ bi wɔ wo nipadua mu wobɛhu sɛ yareɛ bi aba wo so anaasɛ nipadua no asesa wo nipadua kɔ anaasɛ sɛdeɛ na ɛteɛ no ɛnte saa bio no ntɛmpara no na makae sɛ wotumi mu aduru a ɛbɛtumi akanya nipadua no ɛbɛtumi ahwɛ nipadua no mu na afei nso ayi ɔhaw biara aba nipadua no mu afiri ɔde ama wɔde a na wohia sɛ ɔbɛno mu aduru a yɛfrɛ no time herbal mixture na atumi aboa wo asiesie wo yie papaapa ɛwɔ asase yi so da bia meka sɛ ɛtiridi yareɛ no ɛwɔ akwaniasɛ pii a ɛde ba nipa so ɛnam akwan bebree so na ɛde ha nipa obiara nso ne kwan a ne deɛ fa so ɛka ne ho anaasɛ dan ne ho adi ɛde kyerɛ no na yɛnya yɛwɔ abibire mu ham deɛ kamia sɛ obia wɔ atiridi mu wɔ ne bi ɛwɔ ne mogya mu anaasɛ nipadua mu na ebia na wodeɛ no ɛnya anyɛ kɛse anaasɛ wodeɛ no ɛnya ndan ne ho adi a ɛyɛ na hu ni sɛ wodeɛ yareɛ no ebi ne wo so na wɔahwɛ yɛ ebi a biribi ketewa bi a bɛkɔ akɔyɛ aduane bi koro a bɛkɔ akɔdi nsuo bi a bɛkɔ akɔ no ebi a adwumaden bi a bɛkɔ akɔyɛ no ɛtumi twe wɔ atiridi yareɛ no ɛde pie ma wo a dadeɛ no ɔho teɛ bɛtete ɔno ho sɛ ɛbɛfa wɔ no
wankasa ebebro wadwe na onti ase so eyinti na time herbal center yese obi biara tri di yare atena wo so ya edi udem eltete wa ehawo ebi ana ode na fi na ebeka no ho anasa ode ne wokura de wa elaki obi aka acho se de ye wokura mpo ya tri di yare anampo ode wunim a wosa nipa we nyina no bo hyase se obenu madura ye frɛ no time eba misha nani kan siesie nipadua no emfansi wonom eni kan ye ho adwuma sɛde ɛbɛyɛ a ɛkyena bi no enkofa asɛm kɛse emfa embre nipadua no ɛna de atre ba ko ho ɛyɛ kyɛn yaresa bucket ba ko ɛnam sɛ de bia meka sɛ ne ya wo ahoden ɛna betimi mu aduro utimi aye nneoma bi eso utimi yade bo ho ban sɛde bɛ yare metena so so tena sema yare bɛ to hyɛ so yare bɛ boan yare bɛ count form a onuadofo anokwasɛm sɛ wojo ho anje wo yo ho hwe na enyeyi ɛno ntimi se abre bia nom time eba misha na entimi mwa ne padua no wode ne etipaye uti na ɛyɛ oya de bia meka sɛ tipaye yare ba kwan ɛyɛ ye papa uti betimi ayɛ oya mo wan hwe ya obi kura kasa ho ana obu afu uti betimi ayɛ oya ma mpo sɛ wote so obi ɛyɛ deda na afi na wo tete na wo haai onalo futi paye we ɛyɛ wobɛhwe na obi wo ho no ma wokitansuo na wonam krampa na odi gu ne trim na ohuru ne trim obi nso kitabro na odi tu ne trim so obi kuro ho no ma onya bebi enyunu tenase a bonse na nka odane ne ti no ɛde ahwe wonom sɛde bɛ anka ne ti no ɛne ya no ɛbɛdwo no onadofo anka ne ma wenyina betimi aboa ma oti na adwo na de ekofa sa ti paye ne ba ye ne de onadofo nya nhwe ho asɛm ɛnkan ye de bia na meka sɛ ebehia sɛ bibi yewa wobɛpa anu aduro no watimi anom na timi atu ase ntem sɛ wode bɛ wade ne fe bɛ wiase no wasan bɛsi bebia wusina na wo pa aduro etimi boa mati paye free ye so yetie ya yetie dwan gagaga na fe na wani nyina prunsuo wani nyina ye kɔ obi titimi ya ne ya na fe na nwunu so ne nsuo se ya anokwasɛm sɛ ne nyina ɛmoa ɛne oti na ya oya ama hunu kwa nyina sisi wontimi ehome papa ohome a ensisi so ɛne ohome a yise oba wanum to na fe na mframa no ohome bi fa wanum a sɛ ne ma we nyina ya ade a ɛde ɔha bɛsan abre ni padua no ɛno ntini yɛse kokoto adura the friend no time herbal mixture na mu ni padua no ensiesie ba mu ahoden bɛma wo nso watimi siw na so ama bibibia nso atimi akɔnkan ɛde ama ne padua no ɛne odu ani kyerɛ mu drug store pharmacy herbal shop Lances chemical shop biara yeton adura also per time herbal mixture wonsa beka bi onya bi ebeboa wo ebesiesie ebema wo ne ofie abusua ne nyina nso matimi asimda da mu awode mu ma afi o hawo biara ama meto anhye nipadua no so ebia na pese ofe nso a ye nama no 0244 417 669 0244 417 669 Mr. Say NS Abre Yarko Drugstore ni Pharmacy Eba Shop Lances Chemical Shop Biara obenya bi ena wo yo bi a wotem nka anokwasem se nka ne hye no se dia weda no aye no ensuo no etoto pa sanso na wia no epai pa so wan hwe yi anokwasem se yare betimi abetra so a wankasa na no nka bi nhemu enam santontom so sha se epai se ensuo tuto se ya na de how pi na eba ema ntontom no ano eye den papa e wasase so enu ntimesere se obi biara wotem nka yi sabre pedra ye frɛ no time heba mission si ufie wadwuma mu oka mu ba bi biara obagim empo se wutu kwan a pebi na fakɔ ebi a wonim o maame o papa bi a anase owo honom na se okosra na to time heba mission bi koma no ɛna nsɛm panifo no mudo mu panifie so anase se obi mpo wo honom a sa wo ba kakra na se nsuo hya ase se etoto a sa nipa no ntimi kura wontimi entra na naso wontimi enyina na naso nso ema ne enyeye anokwasɛm se obi wo honom sa wo ba kakra na se nsuo tupa mo se nkotodwom ene ne nkasa mu nyina hwehwe no na emu tutu na emu ya ne ya afi waje no wan no hwea na enyeje anokwasɛm se ne uyo obi a ensuo tutu anasa wo ba wontimi ntia wo naso bonse na kotodwa hwene pose na wo nase nyina tatai ojo ho anje wo hwea na enyeje ene wadura na adura ye frɛ no time herbal mixture we ni adura wo hia sɛ obenum bie ebebo apapa sanso no uyo obi a wontimi ne di wanum nya wo de bia meka sɛ obi biara wa sase so wontimi ne di no sɛ nipa no wontimi enya apomuden ma ne nsi so ama ne ntimi nkɔsoro emfa mawo enam
sɛ aduanedie yɛ ade a ɛboa ma ne siesie nipadua no ɛma nipadua no ahoɔden no tumi gyina so ɛnam sɛ mpo kɔ hospital akɛseɛ mpo na sɛ yɛbɛhwɛ wo yɛbɛmu aduro bi anaasɛ yɛbɛwɔ ɔpane mpo a yɛka kyerɛ sɛ di kan didi ansa na yɛde aduro no ade aka ho wei kyerɛ sɛ aduanedie wɔ hɔ yi ɛka nipadua no ho na ɛna boa nipadua no kita nipadua no ɛma nipadua no akɔ a no nso tumi gyina ne naso paapaa nti ne sɛ woyɛ obi a wontumi ne di wadidie no asɛe ne nyinaa ne sɛ tiri di yade ɛtete wo nipadua no ɛtiri di yade ɛha paapaa obi wɔ hɔ no aduane kana no a na wɔfe obi wɔ didi kakra na bofro no obi wɔ hɔ no krampa no kwasɛm sɛ aduane pampan bɔfa no so a na afi na sabi wɔ pɛ baabi ɛde ne ti akɔ akɔhyɛ ɛyɛ wo bo na ɛfono wontumi anidi yie anaasɛ wɔ hɔ no ma wotete ngyasi wo basabasa wanum nyinaa asɛe ɛne yɛbɛka sɛ wonte dɛ ɛne bɔ mmɔden asɛ wobɛnya adura yɛfrɛ no time herbal mixture na nso tumi no nom bi saa aduro wei bɛboa wo ɛbɛsiesia mu wanum atumi atɔ so aduane a wontumi ndi da a wonte wɔ wanum nyinaa no ne nyinaa bɛfiri hɔ nom ɛde ama wo ma ho nso atumi atɔ ɛsan aboa siesie ɛma afei nso nipadua no ɛkama papaapa obi a wontumi nda wokɛtɛ so a wobrɛ woda no toa na wada no watoa ma so obi a ne da wobɔkura bɛfu ɔno na mpo na wada bi ɔbɛkyi no kɛtɛ no so saa onadɔfoɔ ne wontumi nda mmɔden asɛ wobɛnya adura yɛfrɛ no time herbal mixture ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa wo yɛsɔre suahyɛ no sɛ wokɔ drug store pharmacy herbal shop ɛdwom no ne mpata mu biribi ɛto aduro biribi ɛto nduro nyinaa tɔn wɔ Ghana ɛne wiase afɛ no nyinaa no wobɛwura hɔ nom a time herbal mixture do no dodoɔ biara a wopɛ nso wɔn nsa bɛtumi aka bi ɛwɔ beaeɛ nyinara saa nso na pɛ sɛ ɔfrɛ yɛn wopɛ nkyerɛmu bi biribi na wonte ase wɔnom aduro no bi mpo ɛna wopɛ sɛ ɔne adi ho nkɔmmɔ a yɛnama no sɛdeɛ anim no 0244 417 669 0244 417 669 sɛ wofrɛ nya yɛbɛgye ɔfɛ so nkyɛm no asɛmi sɛ biara so time herbal center for yɛbɛtumi ade aboa wo yo meda se me nua bɛma dasa ne yɛbɛsan ahyia ebie mu yɛda se papa afei yɛkɔ ahoma ne so na yɛnkɔfa calls no 0322498035 0322498036 0322498037 ubetumi abaso na wache wadwen 0322498035 0322498036 0322498037 na yene nkomo say good afternoon madam, seriously this story is so touching and the husband is so heartless, may God forgive him. We didn't baby afrefree mini aba ko tia papa bi mini aba ma papa bi mini aba ofa kwatani masomo asanteman pon ko fiase no tanko mini aba me the first case no me maame no wonya bote na be ma no obeti so akọ hye wo ma ti obi a wokọ ye wo ho ade na be ma wokọ ye wo ade be ma ni ni wonom na wa ko bu fa boka de wa mo sika tu kwan na wa se bia be ma ya no asaba betena ti ni aba no wonya be ma na ti de mo so no mo ne bla na second case ni so yesre mi ni aba ma no ya busiafo na ye ni bibia ma na ye ni ya yesre no mra fom na de ni yiri ya ye wono ankasa no wa yire wa wo wo ni bani mu ko bia da ku bi kwa na de aba no akekere ne we so enti asemi ni aba ma ta busiafo na ye bibia wo mra fom na mama ko cheti fom a yo to obi on ne be kameda asemi ni aba me so me da se papa wa fakwata won so betumi aba so bi also good afternoon ma I'm Pat testing from Accra please okay mate Pat me wia na de wo hwe no me de amount see we pray God God of everything heal you again. Okay, me you have some message. Yeah, what they aba and no mama can mo messages na kakra. See my God, mommy, I can't stop crying. Please advise all ladies to humble themselves because we don't know tomorrow. Nya manko, we any pana otiwa. Now we humble ho. Insan say no kre wonimu china asam de besie 0224988035. Hello, went to me and you know so. I said this is so sad. Maa Akos on the was suama. We didn't baby afrefree. I'm a pacho. Midiani Kwajopoku, I'm a Casafree at Tulsi Market. And Papa Tulsi Market about 4 Medina. Skubo Mina. Now, Mamma Kakamo cancer is the best mamma. Because we hear so the man
kwasibu because ya kwa ya onwa de kwa dama na ani ho woni ho na wudi na ji a sika seye no obie ne mani hu no wadwa fam tie ba seye ni abebe ba no ya pna cho woni wonya dama na chidie no no focus no ma ne bra wodi ba amna chidie obenya akoma ya dia mana wu afiri ase me da ase so me da ase papa hello we didn't baby afrefre hello there be line no e no lines no higher papa okay so why some women are wicked like that? Very bad for both two ladies. Good afternoon, Akoma FM. Good afternoon, Papa. 03224980. Hello, we didn't baby free. Hello, Marco. Yeah, and I'm coming to any demo. I can't do it. Marco, who share your social from Nasa apparently 50 years. You continue free him, I'm in the more and check. I'm commanding Papa. What I say, our young separated our guy. A Bama no me can't obana or put a buram in Nukuno. At the time of a father, Franco, only 3 years. Now, I said, Obana now for any more on my right. Say, some of this case, no cost to shower. So, and I say, see, I wouldn't know. Overfan and on Tissa. And now almost 6 years to 7 years. Oh, Monaco, man, what banding? And no one was there, we media money to me. And to some media money to me, one chance more to me. That's it. Dosu. Any commission for human rights, their agents will not call. Now, one put a move to me. That's a papa, ya didn't go 2 minutes, dear crying. Name a woman, ye will be. When you cannot buy any penny for Bebre and the Dijuma, any police and penny for officers, Bebre and the Dijuma, and we are swadia. Not just say, yeah, the one more no match was so, said you will see panel, papa. We didn't baby a free. Okay, you might hear you. Yo, me da say Beman or Bob, betchem the intia. Your friend, I fear that onchim the intia, ye warrior, na or no any hobby. I say, oh, may the Lord heal, Sister Sewa. Amen. No one pie boy, oh boy, at the Emano. Sister Hetty, when you may ensure papa, Sanso and sister Diana Frempong, Mavik, and then you could Mr. Bosom Pem, Yame Omushramo. Akoma golden ladies, no kwase ma Joyce, miame ma Joyce, ma Joyce, Yame Onshrawo Bebre, and my sister Amono Jamfua, when Yame ensure. Good afternoon, Maa Akos. Hello, we didn't baby a free. Pastor Fred Mohammed, okay, Mohammed, yeah, o second case ni ma na tami ma refu me se Facebook na me ni su atete ya srebe ma no se onyere on fa kula mbre ka ma o ba sa su ma no pe bibia so a o de be ma no ya srebe ma na so onyere o mra na o me ya umwa me da se papa we didn't baby a free ba cha ya from New Zealand okay yet you me ka ta around here me pa ani tu na ka afa ta we hu ne se man and so who there will be addition of the fire and over fire and yes are not here. It the American say a fancy and move fast to Edia who saw the man move on more than the Namuchi so. Najameka Choban is no Oman Akuna Nakuma Sony, Yamisa or Eginani Nasu, Yamakani. Yami Onsha Papa. Good afternoon, Mom. I'm Cecilia Sapak from Accra. Please, the man and their family are so wicked. God will punish them. Okay, will be message or the abanono. Was see Woody Dibia or the Bimpacho. Yeah, mamma Ibrofono. Na tree no mean to me and kind was God will punish him. Yami Onsha Papa. Was a Marco, some men are wicked. Yeah, some Yamian was a some. Into some men are wicked there, or the some number there now when we say, where you be a free. What's my cause? I'm watching you from Asinfosu. This woman was almost mad. So how can some men do this? A baby to me, I Samson and my being so to me a breaking my heart. Was he okay? On also at Chakum some crew when you may a shop. But dear, and Mama Margaret Bedu UK, Mammy, you may own shall we papa Nikita Pizarro, Nikita, I mean, Pizarro.
me enhyira mo asa brebia me nua be ma Kofi Ambofo hono so e wo UK na me enhyira fufuo party wo bedi fufuo moto fufu abanimu wura ene na wachia waso ntemu pa ne wo wapoto fufu party we de Akoma FM fufu party wo ba de ohia ene wapoto yewa enti fu apoto wo ane si utiri so na fefa bra wo ba wo bedidi wo benom wo be hwe nkwa be nam wo bedidi amofu ayehye enu nti bomode ahye ne so maye eye fufu party o fufu party fufu lovers mo maka me ho eye juoda 2nd May Ejuada 2nd May fufu party bekoso ewa Akoma FM ye ni mo heya ye wo askwa mo ye ni mo no ne ye opposite main entrance no and ye opposite enu nti bomode a na nyame yadma 2nd May for do bebo domo fufu lovers na fe ye ni fufu ensepa ye ho nipa so yo me media partners TV3 Onua TV and na fe 3news.com Akoma FM fufu party ye betwa kontomo asankwan awenam ene yedi Akoma mu nsem dwumadie no esbidi ade Maa Akos sabre yedie mejemu na mede mo amabusu apani same champion na wone na godie mu akofo no ede agodie mu nsem akohwe ba breman ato am so nyame ya adom o kira ebesenhia